one ase peripa dwumadie ena waso egusu awutie no nonso aboapa ho sima enum ye eya asem papa na asem so beba dabi dabi ena asem beba ena ne nsa ena mede to yatiefo ne ahwefo nyina nim se katacho bema kofro bofum pa bema suketwa wo yipebre dodo no ani dane so na ne da yasum wa bra wo dane gyaye enwoma mienu a wodi begya me ka kire mo se eye nnura na kamede ebema mo kame sane ba kum na mede agu ho se tasa na nnura no se de bra no sikoye ye no ntino mantumi amfa ma efrise mu nsem no ano den etia na de se ohwe se de bra no sie kono a na ewo se mede sansem no emu ebako de ano den pa bako ede ebeto yatiefo nyina anim eti yiwasum na pe akonwa bitra so na etwe ben TV no na o radio set no obebie volume no na omanfo so ati asem no bie na katacho be masem o kan ye ne se wakoso wonkoye wotaya chi pabene so anya asem ketwa kra pa konwa tran so na enche pi no a asem o katacho be ma edema me se me famre mo no me de baba dom se sie amanwo mamu ada ho amawo kama womna samwa atenase odifo po kwabena ohene yire akua yeboa asua mabronya brewatia waba oya waba betenase akwasi sompa ma meno no waba betenase Chief Executive Producer ma dwumadie bema usu kantan kranka ono so ene ne mema no so ayejrede ekoba jasi simprimu wone nana Yaw Mensa Brampa aduana niba omo so ewo around na sa nkoda we mie no omo de asem beba kurim ene baby mi hu nam se chese mo atia sikrom hwie montu mubuo na wonim namwe a wonim namwe nche pete koda mo aba adwuma watumi asane abrosai na de mi hu ye de ne enyan de no odifo wo ho no odifo say mo ka mo masin kwa adwuma kodai free na kono ameka kiro mo asamo asen kodai no ye bema mo kwaya mo masifo ma wianko anwumere no esumu ba na adwenbo na eba nipa ni bitrim ye mo nsi form sa time no anya sa kwa kofa asem kase aba asem so ba mpanifo ne bedi akire na eduru ba bia ebe sai adagye eye ko ba jasi ene aduana ba na Yaw Mensa Brampa dia omode eba kurim no na friye enso aka dwumadie ho eno ena eda ho no pike bonkum hene ewo ha okọ MC a ho so a omanfo no so ewo ho a ye bo adwuma kama Osei Aboagye fosuo kontochibu ohia kuma mani apode se me ena me di dwumadie ho chiame na enwoma akọ toten ena ye bronya bosomi a etosu edu ne da etosu aduenu enson 27th October 2022 akakakra bi na baba no ba akokọ na aka mienu na sa November no ensem wom November no ensem wom anya asem ketwa nanso Yakopon de yebetwa November no abrahusem wom nanso na dawroma ode yebetwa ama asumdua ba afutu sam so wo fie ha afutu sam e wo fie ha basa ya doma dawroma afutu sam no de
dabiada odibi edom ne ma se yemfa emra yahwefo ene yetiefo ewo Sompa TV ene Sompa 93.1 yabachia Sompa sunyanfo nyina ene sunyanfo frefre ye papa na chese dwumadie na nkasa no sent no Ghana ha agye ha babia na madamfo bi ewo Nigeria ono so efrem so fofso be ma mehwe Sompa TV ewo Nigeria ema me de kire mi sister na yire mame yebo akua sua mabronya se onhwe se Sompa no Nigeria nyina sentino agye ho nyina okọ MC ya David ewo ho school fees enso ewo ho ena omuka ho ena dwumadie so yeso womo ena no nwotwe no bo a womo chichi fidie no ema yetumi ekopiem ewo Sompa TV no so Sompa TV no so ema enyoma ekonka yie papa na nsa semu a mede ebremo se katecho be man semu a wode ebeja me ewo da yasumu no hey ebre na so se mesanim baakum edi gu ho edi mamo etimunyi mosumpa na muntie me odede muntie me yie enanwumrei na katecho be ma se memfa asem wei emre yetiefo nyina utie mesonda ye ena katecho be ma ka kire me se wonu a wo hu dwumadi a wo gya hokọ ye die de di kan wo de aseda ema badwafo ene adwumayefo nyina ne adwuma pani fosuo be ma wa hwe kire na mebo chidom na asem wo kan ne se asem odi kan me di kan kan ene de no me pone baako ho na nyame ya adom akina bogya ye no me de baako so abremo asem a wo kan ne se wo muna samwa ene osofo entokwa na omoko no eya menhwe ho yi pa 3.1 katecho be ma se wo muna samwa ne osofo ntokwa na omoko no eho no ya menhwe ho yi pa na menhwe ho yi no se wo beka bibia aka ho no ehwa na odane na chi edehwe me na okọ baabi a wokọ na mani eteye na enu akire no na wadi kan aka asem baako na kire me dadadadada entinyame ya adom a woka kire me odane ne hokọ ye no de Bible betachiri na enkrase no aba efri se osonda ye na se ehon nsem no ama amwaso ante a ye de mpaibo ena eden nkrase no ba osi ofosuo omuna samoa entokwa no woni wosofo ntokwa no eya ahweho no yie na ahweho yie no ena akwa ya sem edi amame enu nti no jesem de me yafunu to ho na enkrase no enso eba kama Sompana 3.1 omuna samoa ntokwa na ofa abeka ho asemu yi ofosuo medase ofa wasema wokanene no mo bi mfa ne trasa sama anoden na nipa bi ntemase na nei na nakoye no ene sebe nipa bi atemase na ntokwa no obeka se ene nanam se ade beche efiada no ana bibisa se mo beka ya megure fi no oka se na omuno kra na di asempa na wonu sofo Sompana 3.1 ana odi asem bi ba so ai friends opam hufu a oto be ma sofo di na opa sofo ka ono odi akura bi asem bi ba se akura no ye ka che se we ya me wo wachi so be ka ya akura de bi no de ya maame de enu we ya me wo wachi o ma akura no ka che o maame se wo wawo obe wawo eno na ye hwe se ka de be pie mu ede afiri mu abafo fia ntoata
It is an another so than what Casa said, no, so ye. I was him show ye. No, Mono, and no man air caught minister of Temuno. Why would you answer and win? Dear man for the Zumble. I'm for the Zumble. I'm not quite a real can also walk on concerning. More. I'm not some number me a topic. Send me and so. Oh, what's my bonus? Okay, do not can answer. Okay, I do not tell. Care do the man one of me was say. Here do not say, no. Would you have called a Riano? Okohoriano. Some so baby, what time for be a dog for. It will a real program up in the Minya corner, so come to him. You whom you know. Ariano, men make a catch. Care do pound fray. Me and Yankasam to Mesuko. Na, se Odifo Pocabra. So no one is one name by ya. Also in the bay. Measurement in the bay. A crumb bro. Say, grandpa, the Atania didn't come o. Yet, ya. My yena draw. Papa Ninsembia Obiano, Ninsembia say, on can't send me down. Biza. The better as ya when you be moon. One can be vinching. See, Menen and talk one idea. Nippon one channel, one to a mobile. No one timid and talk when I say. Nemo Madua say, or two globes. Moma Jamco. Yeah, they call Contaqua. Now we exercise Buha. Now me catch and say, the real name is Bobino. The catchers and me, Mactas and talk when I make. Hey. Yeah, yes, she says our program no Santo Quano, sports of one. Me Nipo di Machi Atapoku. Okay. Atapoku di Machi. Sports of one year di Machina, me coach in Sune, Kantanka. Kantanka can name coach. Hey, Odifo Jina. Yes, just I know money in area on the coach. Lokofani and Ma. Okofani. And Ma Abefumene, your friends say, lady no attachment. And no coffee. I chain Debbie Agosia, Gosia support me. I chain and me catch and say, me the way out, me see, Bob say, remember my boss to say, the boss to say, so me bomb fish, oh, no, me what? You too, get me Bobby say me for my Facebook, I know your uppercut. What as uppercut? It did not make a choice and that Diasuna. I am not Catachoba. Me Bobby say. Show me Joe say. Now me bow him. Short as me bow him. Me bow him. It will be the Obes of MCF. Obes of Gadi, who guide you, I say. Who guide you and that's on Fena day. Me bomb fish say, when him not be I know your uppercut. Marcus was the one honest one head. Only Jatan 18. A good time of Bobby Bacas is somewhere Nanta. Now, Masaka catches a nomad, meaning one woman. Hey, no man can am the con. What's an anno better and rat? No can be beside. We can talk like a go beside one and talk one Flamenco. Say now, dear. I know through. But to still back. Force. 80 years, say no, I suppose of one. Now me had much free next week. On with the bay yet. I Odifo Pocabra. And son, you back once and I wake up and I do. Odifo. Catachoba must talk on me in the year. A honor na mantias and Tiachino. The Bobompire who the womb. Oh, yeah. Say one more number where you. And see you was it 20 days. And see a I say Nipa beer Timmy Casa. Yeah, because I'm ready for a free chance. And free and I free talk. What to make Casado be you be a fan woody. And only free talk on ring anymore. And you be who cockota. Oh, dear, honey, every dose, yes, drinking him a better. See, ring anymore. And you be who cockota. Hey, Cecilia, Bema Cobrani bit me up to tune inside. Oh, go there. I'm a back up. The room is here. Let's say me ring anymore. Never power ring anymore. Okay, sir. Yeah, but phone to come with no my say. Oh, but oh, Monsieur, sorry. MCF for more fat. Yeah. I'm not here. Of course, you were so. Yes, sir. What if I can say I'm not here? Say me. I'm not here. and now
What's up, Miss Salam Pantocapao? Tell me, I say, Mania Che. Obi say, what I say, Unia Mane Quam Pata. That's your channel was not coming a day. Odina, what that is better, Deco. Ofosio. And talk me, Urim Saron is that it me. A team was experience want to compare. So, Jan Tokwa. Yes. One is it too. What I was a quack to play no Nimika. And I said, Lieutenant, and I make sure say, yeah, no, what to see, only play, what to see in William. It's the idea of possible and Neda. Now, maybe then I'll to was Jatana and I that's you didn't be Pesica. Ofosu. Jatao. Aboadwa. Adoya and Nanfian Fian. Nancy, what because social media, Facebook, and the idea. Now, no, so one said Jato say, Jata. O dimni kaba baba betina. Adwan si dodge na. You know. Eti me ma ko bodua mu sana ese. Waloke. O mu kase mu nyina. Obozio, me ka ketu ebi no. Se de misi ko mentokwa no e fe yie. Na memma wiase nyina hu se odifo po. Se na minim tokwa ko pa. Em de sie. E kwanya mefa so me bo me bra na pa be mom. I will be bona pumpim. Bona pumpim, mamma. No, my John's a babo, my pump. No, me John's a babo, my pump. Ah, no, you're boxing down. No, that's a lucky. No, some me, I tell you, huh? Mimmy, now, Missy, I'm a wobble, Missy. Missy, me watch you. Ah, me can't you say? Of also, Bema. I'm not someone, drink and phone home. And I say, no, one as a sla. I someone. Missy, I'll grow the form. I'll grow any form. It's what it for. That's it. She ain't nothing can't be out there. I'll grow the form. It drew what? May reference, may yes, I can reference. Now, oh, different. Me make them also about a pump. What would the everything? Mamma, what dear? Wouldn't the everything? Oh, say, when him say what? And yet, Tintin, I don't talk. Mamma can be. Mamma, one year, be queen. One more mere sponsors of Chambetia. Your friend Lara Holmes. Lara Holmes, you know, when the Mactas in Jawa. With him then inside a catamaran to a born was so it's all born. But Mactassin, one in Mactassin in fight, no, a new fifth runs rank runner. Mactassin born no kid. How many was it? Was some can join some man at 10 or so. Obama Pampa, no, look at me. Missy, wait, Menno, where run me. Okay. Men make us run train. Me person make us do. Catch us me say. Me just one run. Hold your fire. Hold your fire. Hold your fire. Inu bone wa me ho. Brick one adjo. Nan one yan. Hold your fire. Nan one kasa ya kokun to kwa. Men support o mo no. Ase oni be guase. We dey na maka cho. O yes am mani abro. O se me kasa me. Oh na no ade bia me ya. Won ade bia me ya. O yes sure. We dey wunim ti. Okay, mate. Hold your fire. Hold your fire. Asem Mpe Nipa chumatie ena waso egusu a mutie no. 3.1 Asem Mpe Nipa chumatie. Na asem akatecho bema ede ba ye no. Sabre ena ehuru den. Wase omono asamoa ene odifo pokobna. Omo entokwa no Ofosu Aboagye ya hwe ho no yie. Enu nti no nyame ya adom afiri kine kɔ no. Hwe ho yie no. Ena aduru afutusem ewofie ha afutusem ewofie ha na ena afutusem a yede bre wo no 3.1 edia mato no ene se to adwendwen no bi egu ena afutusem a yede ba no to adwendwen no bi gu minua ba mei wodofo ma me papa to adwendwen ni bigu wate na wobia ni wiase mu ane ho ato na wie wobia ni wiase mu ane ho ato na wie wobia so ni wiase mu ana ho de eso na kwankro na nya wonkwa na wodofo yi ade so ahia wo enti maame to adwendwen ni bigu na ekɔ wanim sa yakasa yedidi etua ya akira Mame odofo
enka ye nwinam o se ye kan de tuo aye pa ena ye di akire a enka ye nwinam enti odofo de asie bia no to adwendwen no bigu na eko efa kwa wanim eduru baabi maame na wudi awomawuo Sampana 3.1 eduru baabi no na awomawuo ha wadwe papa eduru baabi kura aware na sero na wonwo enunti na amanfo ade aware esrew na wobi a onu benya asem bia no wose na wo maye sei enunti na omanfo etwetwew eno ekoye asem kese pa edemaw enunti no maame se obeto adwendwen no bia gu a efiri wochena ananwumre koi ka wadwim beda ho ama waye nsira Sampana 3.1 eduru baabi no na eja ehye wajapade na abra na eja ehye wadan no abra na eja ehye ukokofuo no maame eja ehye wanka afuo eduru baabi sika wode ewasa usire mato ho ekoya asempa na ama wani ayontonto ekoya adwendwen edemaw wonyoma nyina agiguye ene asem wa meka kire se Sampana 3.1 zakoba ne sa na wiase ensima ekoba ne sa ni daso ewo ho eno nti ma meto adwendwen ne bigu na ebeboa wo yie papa ukobo wo bi ho bosia ede koye adwuma na wo bosia bomu no woye wadwen se wode kwaton nyoma no akronfo wi anyoma nyina masikai ekoye woka wodofo wutu firi baabi a wote no kotena akrofoforo so na eden pa so obesa ba wunchi efiri se eka etade omanfo pinu a efiri baabi a wote ekotena akrofoforo so eduru baabi a na adonsa ahwe odomiri fam edonsa asumwano ato ne adwendwene ekoye befa so abenya baabi duti ato wafuo na ahye no ekoya befa so a ubetumi kura ye ne foforo eno so nyina eka womu o bosia na akobo ni nyina bankifo yi ehwehwe wo ye bo wo pro ye ma wo na sister to adwendwen ni bigu wate anya sa ebeduru baabi no adwena wo dwene ni nyina ebekwa akowie wo bone na bone ebekwa akowie wo no adwendwene eba wo so a enyoma edeba no ya na abi asefem awrahuye pa sa adwendwen eba wo so a eduru baabi kura eja wo trimka ana se wadwene nyina etimi ebo fam eduru baabi a wanhwe ye obenum aduru awu eduru baabi a obehye ho akonfo ana besam ho ahoma na adwendwen no bi enso eba wo so na se wanhwe ye obetwe sekai wani bete na wadi awu ekoda afiase eno nti maame de besi biada to adwendwen ni bigu sede beya abrabo ubetumi akon na wako akọ wanim eno nti odofo minim de wo fam mini amane a wo fam mini wo house so a wo fam na masem nyina na nwumre ni se kamesre wada se adwendwen no a wo dwene ama wo so etie no adwendwen na wo dwene ama wasori wo nipadua so no kamesre se tubigu na kokọ wanim na unim de echena ewomu na unim de krupo twedi ampon enso ebeye wo eye me modofo pa Osei Aboagye ofosuo omna samwa ofosuo to adwendwen bigu yan church for ni awefo ofosuo na so waheti o nyankopon nya okese na metiase ontre wahiem no mo akokudwo ani yokudwo onfa mawo wiase abrabo no se ya anya ne saa ne yesi de bia ba betena ha na obi asem a wode beba na mikura ye misei me yira ye misei we ye misei no nko ade a enka se be mpredwasa ke nyina de awerho ebewu ne mum mafutu sem de eboa wonim se ya futu sem akodu ba bia ma nipa bia nka okọ hye ne ho ahoma wajai
nipa bi anko kana no wajai nipa bi anko de ne ho koma ka se ka mo no eni ayi bia na brochire bema bia no akọ soja na we soja ni wode ne ho ma train se ne yire se ompe ne biem ana se ne yire efa na chi train ne basia no de ne ho ma no onya futu sem bi nya nipa bi ema sebe oka bibi kire na wankoye ofoso nipa ewu bebrebe nyina no adwendwe ku nipa cha accident na nim ne yenim nti hwe anakura mpo de anafutu sem a wode abai yatifia ha kra sesi ya anadwi ya electricity fon ne aso enya adwendwen kase pa sese pa no obi e wote Ghana ha bia behia ne bia ne jim enti ama adwendwen no se ye ka adwendwen pa de a ene nka ye ne ya menu mienu yete yen ato Ghana fo so ato ye so papa fo so enye yize sese ho apa na sesabe ubotoi ebi ni mu a wo kɔ no akɔka kyerɛ no de wo kɔ no wɔno kora wonya waye ti asɛm ne ye pa o ye nnuano mu ɔmo aburo kyerɛ first no sabe mpredwe no ma bi kamu a no ofa telephone na wafrɛ ebi akofi ana akwamena se no wɔno kora no pɛkwan ye twata kita betena Ghana ha nanso ɔno so kora no ba ma ye nso atua ye kwa ye nkɔ etide ne kwa kosi Nyankopɔn aboye asɛbe ye nam a ye kɔ bayi drume bi akɔ hospital bi a ye se ne pressure yi ne doctor ka kyerɛw menwe nipa ba de na wonwe nanso ene ye program ya me ate ase se edrume bi ato adwendwen ni be de tugu ye be sre se wo so wo hwe Ghana na de Ghana si koi pa mi akura me ba wiase no ofoso me nyini enso me kɔ manim kakra because bi babu ye enso abubi ebi chan ye enso ye chan bi ba me hu sa situation we bi e Ghana hada I'm not saying say politics na me ye but me ka de a e kire say me ye Ghana citizen me to aba se me ankasa no etetre me hu bi tetre ko me hu bi but nei a me no mienu ene de wotie emie tie ana no ma ekoso ofosu obede na wonwe obadwen na so adon de ye musa se dwen na wodwe ye na de sika bia be hye obotom dwen na wodwe ye na wasa konya yade no ene ne from your friends say from part to fire enu ti no se ye program ye du na dwu se ya na se ye betra dwomofo so be ma ne na pamfo betra dwom na se ye kasa ye futu sam nyina no ya ne ye ka ma nipa bia wadwen adwen akonya yade na yade no so kura chi no ko hospital no adura ye se yonkoto kwan so asresre ne ukosre wan ene sikafo kura dom se gomu tisu na ene ahiafo de ne bobo ti de betima ka kire ne se ye de program ye ni sika ye de ma ye ni hwia ye de ma na mu mafutu sam ye de ma se wodwene ikosi de ai emom de metima ka kire ni padasa ne bia se onyame no hata soro no so obadwen de ene fa ye mpaibo na fa ka kire nyame because na de oba wiase eyeyi na yeyi anye ye nso enyo bi na ate anom abe na nso ana nso eti jadwendwen ne nyina nkwa anim ne egya ebeboa danse obadwen na obekọ hospital na team owagya oma ene sebe wabusuafo emwa meda se odifo ofozio mechia ahwefo ne empanifo a mutaye china ene panyi pa minim na ban mu obakumase ya yekusia na dum na obo abaso na okache se yen koso aso nta wachi na umpija no saso nkosoro bio na ofiri pa so be sheda ba bechia o mechia no ochia me na wo de ba ya na so be sheda aba oso be sheda aba jo se enchia no de nam de amawo na ofoso be ma adwendwene on say aha oja okwan na bi mbacho anyam kwan aha no bache fene say mu a mako school no no ukomu no aha ya bi ko on say utimi dwuna ye din so 34 bucket ne gumu a eyeye na yiyi amna no ene fene ukomu hankra ayo adwendwe ya de bia ewo nipa bia afa but enwure ye kase to bigu because untimi nwini nkwa wieye be me bia bo ba bi ho ka e kana no dene
the opposite way more Benny be a wayamano. Or banish one pino, a quafani, ne ex boyfriend. Of course, you said dinner to no. By drinking Or by drinking. I'm broken heart so bad, dear. Hey, A chair pow. and no dear bar. It's your best city. The air Mpe Nipa so Sergeant Junior more. One more than more. Wuntem. Of course, you will be a quack of fat, Nisika, ye 1 million. Or the coffee pay. Dear best son, no. Your total 10 cities, Nina Diaka in Aporo. Or Jenny. Because then I need that so benya 10 cities and 15 cities with their day. And they are tona go yane is a cabotine. Penny in Aporo or Jenny. Sister, to be good. Never dream radio. Said the Aporo no. Would share ready any munyam. Obia kwaji stock see. Ofani me busumi bako, busumi mienu. Obi kura ntwam musa asane yemen. Ne price is saying. Or Jenny. Sister, ebasa. Susu Jenny. Na wa hwe ne yebadwina do akwakosi. Obi a wosi tachimaya. O yisi kadro so abrawo ni hwe. Ama wankasa wasa akopɛ bosia. Okopɛ mu ano. Wo besa akopɛ bosia. Asa de komasa akwa na di. Abrawo ntimi muwa wo adwendwene. Abrantie wo wie school a o se wo dwene. Susu dwene. Pebi ketuwa biye. Na se wo tena se wo pese aban anase bia ye mpanifo ma bia adwuma kase ye na mefa wo emfiri wo demu ne ye nkopɛ adwuma papa ma wo dia da bi wo bedwin demu a wo hwe ne ye tuo anase ka na abetwe ede ko gina obi so susu dwene ne fa dwendwene nyina ma Awurade Kristo ofosio ade a ya pa ne se oba wo yi na kumam ni kunu tie na ne kunu dono na oba no so dono na oba na yi na kumam di ni na japade nkakra dia bo be men akodum pempensuo bi na oba na nya odode ama be ma no na afei be ma na tete no nkakra obo ngo so akofo oba wo enye bebia amfra nkoto se oba na nkasa wo wa no ni mpaso Oko hua ni wa beto so ofosu ano dene ano dia dene ekum sunsun papa bi sister ebasa susu dwene omono modifo nkana me nkasa me send ekum me ka to no so ofo aduma bia na moji manu asi boni be bia odifo no do ya no ntia asem ase papa wontia asem na de so o nipa me nwa no odi wo ka to odi no so mane ha me ka to se ende etimi kum ebasa susu dwene se yeti dem ye mi mani da so nyina chief producer to ompema sem ota omrachi o ntesa mi sim nam ka chiro your office wo ebasa susu your office wo me ni nipa mi chief producer me pena sem pa enso ompema sem odi sie no enya hwe mi di sie no na me chese nipa bia wo dwene bia no se wo anwina nkwa Awurade side ya wabra bone sei e kire wadwen bone e kire udie fa oni padua ne kokoye na no na brantie bi ye o callers no phrase radio station bi kase on pe obi o yesikaduro na onfa number ma no na president na say na mimi meto ho a mini obi sire ho aka me ho me de mini baabi a chinchine e onfa ma no abrantie wadwini akwakosi say open number dia kosikaduro so na obetimi agina no wo nyame atemwo mu dwene na mo dwene no dwene Kristo afem enwene wiase na wiase fefede enko baabia ofosio me kama kopam de si minim bra bia obore ho modin ye pa dokua kama ema ne bai ana okofa baba wa bi no ne trase wale na baba wo ne timi atenase apozin kakra eti ni baba ko ne kopie se odi edroni gu ni papa aduanim ena okoka kire ni papa se ma me de aduane ba me ni na esore me enko hospital okoya yesi ya pausing ya pausing kitinkiti sa abedu samri ekwo wi akire no papa no dwiya ma okofa etuo se obekum ge no bra ebasa to buase
to adwendweni bi ngu to adwendweni bi gu na hunu kwan ya befa so wo do adwendwen no ebefa okay na ebasa na enkunimdie ewiema bibia nyankopon so no won ne won hyehyeye papa ede me nipa eti adwendwen nyina no yemfa nko Awurade Kristo afem na onyankopon beboa yen okay dase mami eboa afo so be ma ye to adwendweni bi agu anwumre yi to adwendweni bi gu ampa enya won ko na ade ahia wo panyimfo ka asem bi me na adwadonko brebi atwam o ka asem bi o se wan to adwendwen ene apinisie ya wudi no mu no anto antwena wo betwintwama ye sesebi opebremu ahaban dwane ye wo bekese wudua so enya won ko na ade ahia wo entimi nua to adwendwen ni bigu eto da bia obi timi kwa ya sabia na doctor free na won ho ba bia yade ko hye o se me yade ana me nyade nso me ntiapo na hihye ni widiem obehu ane se fon wa na wo fon obehu ane se ne sotia na etie doctor timi bisa wo se ma me ana se papa edie na eha wo dwendwen dodo ana na eto da bi nso so a se de na menua no mo ka no obi wo ho akoma yade obi won so a stroke yade banwudura yade na aka na to ni nyina eye adwendwen na ofo so be ma se ye kwotwere ne ye hwe Luka Asempa no wo hwe eti dumienu ne nchichemu ye no ye aduonunum ekwa ase ho na wo kan kakra me kan kakra ho se na mumu hwan na obetimi adwendwen de basafa baako atoa ne tenten so na se muntumi nya de ketua eti sempo a adenti na modwendwen de aka ho otoa so se ye nhwe asukoko se de esi wo nya adwuma bia so no etimi ye from na aba ya e free to oba no enche obehu se odasane ekotu na ye de akoto phone no mu na ye de akwa gu kwansen mu na ye twetwe so na aben na ye di o se ye nim ekwan ya efa so ba ne nyina no nyankopon ene wo se ye jai bibia e de hye ne nsa na se ye to so kakra ewo eye Proverbs anase mebusem ho no nso no etie ye dunso nhichemu ye aduonu mienu na wo se ani gye akoma ye dropa na honhom a aboto winompe enti sa wote wo na wo se wo bedwen na wadwendwen de woni ho de aka ho a wankasa wo nompe mu na wankasa no wo ye na bro ewiwi ni nyina nso no na etwon kakra enche na yese wati na nanom wonsie do wakwa ekura gone too soon what a shock na ye hu de ye mfa ma enti na ye gina ye futu semu a ye ka kire wi so se eneto adwendwen ni bigu na nya wonko na ade ahia wo menua senka wo bi ka ne de a kire wo a enka wo de no kura no beka wano e de atum se ekwa no ebia wo de wo ni issue na ebia obi na enka ne de enkire wo nti no wo fisa wonko a wo de e na aba ebro so na ma menka asem bi nkire wa na anwumre se eto da bia eya na amanfo nsam ye ntintia de ato wo bia ni wa ento obi da e wo wiase masenom enya wonko na ade ahia wo enti meka chaw se kwa kuma to yam na ma wani na twedi aponyankopon no so wono ne hyebrese safo ewiemu nya ne sachra na enti abibia no meka chaw sa adwendwe no fa yem paibo na eya na panyimfo ka asem bi se mfato ho nti na ama prison ni ne re anwo anase na ni anya ne totototo e wo prison dem enti meka chaw se eya ti afoforo de na foto to wo de ho na aka wankasa no behu se wo de nyankopon ahyirawo ama na bro so uhu obi de a wankasa wo rebe ho eja wo de ne yekohu obi e problem anase ne hawo yankasa ye wo house no ne eja ye de na to nchen na afa ye ne onipa kro no edi ne de no ho abobo enya onko na ade ahia enti enanwumre asem Mpe Nipa dwumadie ya wutie e wo Sompa 93.1 Facebook any YouTube Sompa TV no ye gina so etufo ahye wonkura se enya wonko na ade ahia wo woti wo bidie a wankasa de no bekata so akwano atum nya wonko e na ade ahia nti ja adwendwene na etubi efegu medase se woti obidie a odie obeto no fanyinam se woti obidie a odie no obeto no fanyinam wobia ni hɔ a ne ho atɔ na wie obia ni hɔ a ne ho atɔ na wie enti wodɔfo to adwendwene bi gu wate yenkɔ homa no so na yene yafrɛfo enso enkodi enkomo ewo
0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 na fe yenko enhoma ne so na yenko yanim. Hello. Penny wudin ufrefri he. Brantia auto collection no agency odifo Isaiah. Hey. Afọ bodum horman ya betum horman yetio. Isaiah meto kan che. Me ko ba bia pere ma be. Obwa, obware. Oko honimu ariasi ente. Enye yo ho sa. Ai kran si wa ma biu. Oh, mane ha na ade atoye ni kafra. Oh. Ke beba mana broso. Hello. Me mama jo. Ya jeso. Na mi islam pa na mo futufo enumre. Kete choko so ne katre ma de employee da so do monum. Da employee. Safo kete chawa pa sino. Ni Na men ka fa no islam no mo ma kudu no mfanya adwuma. Mo ma bai. Okay. Ya da se ni unkranche. Hello. Ovey. Yey. Ovey. Yey. Ahiri. Obebe to unya be mo we na gizo ni the birthday contract papa kukina ndodo. Okay. Ofana na min chem do papa basha. Woni mo deliver kuki. Omo for the day na gana after baby we do so kuki. Da ke dem ho a ozo bi ma in class. Oba. Jisu kene no fa no kwase nse eni wa futi sem no. Na hu je obeye software sa na duma be yiye. Na o software no ohunire ebe he connection no so mo. Ala me software ndi apa. Oh. I say NSB which are the abe no. Ami ehun se gunya nguye no bi obenya. Ehwe ho akonfonfa no bi ko se ne no. Ye ga na ye no. Omo sama ka se bi se sebi afoti ene no kum ni pa ke ka pa sia. So me nyen das was se nguye a nim bi obenya dia o kuma ba ti afi. E ho fa so si databuru wa wu. Ina se ni pe ko ti eduma die no. No se bompro no anopa na anye ya. O ti asese Didi abe fa. O fa nyango po shika wate. Nyametiase. Hello. We facho 21st kene ambassador ano abai. Ke adu. Gas ovin papa. Aje wa kode ho te sei. O kode de wa oba papa bi akere hwe de ma na na ma ka no ye pa. Na ndi ka de o se kinsa de wa no. Is that also one down why anymore? As I said, you may coach Anna. Aye, what can I say? Now, better by the name of Enaso by it. I was said almost through by it. Aye, on the better by it. I never so by it. Chief producer, so can I know and the marshal Facebook, pa. Okay. Marshal Facebook, some pa. Na and no pre fight it, dear. I still see the Lucy. Hey. Oh, I still see the Lucy. Because I said, no, see, yes, no, yes, no, you said, who was Lucy. Can I want you to see no? Oh, Lucy. And you want to say, in the person, oh, Lucy. Oh, young talking to you. Oh, yeah. Edu na bia odunia ontimi enu atopika de ba ye na beniade enne e o sa dia ba no anode pa e da o bi agentira ya da enafo obi kura edu odu ho ana ne tia pa no ontimi de gira de ate na de agentira ye entu dumbra yentie sompa ne yamba agentira ni bi so enche ye nenye e afa e de be bio I really am at the Fama. You know, did it. The stress, then you have to act in the swallow. And then you very much understand. Something here, would you have a fun tracking case? Papa, who much you are the team why? Go back here in the crowd fire. And that's it. Hello. What's right? Yeah, Yajaku, Madam C.
United States of Kupu. I did for Pamela, any more of our master, one talk while I was that day. Ah, says I feel as possible for some the date in the Bema. Ah, now more of what I was off on the time that is why I'm afraid that you. Ah, sir, I be what you say. I'm running from no, training, no, yeah, as a wooden one, there is a mentality. Yeah, open about the Granada. I do not. I think I'm training. Now, what's right? No, brother, and I think they are not coming. Was say, what you will be said at channel. Almost will be and also said, aha, you have the other yet. Oh, should do the party. And yet, Baba you. Hello. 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 0551-931-931. 0551-931-931. Hello. Hello. Yes, sir. Good evening. My just so that penny would be the pastor, make us a free man council. Okay. That's a matter of the soon I have there now to me. Now, Diana and the small, you know. Yamini and the tradition says, Father, I must say, or may you say, Sadia, and then I see part, and wired in the end. I didn't really, and I'm not after saying about my issue. Any other kaya. Penny, Penny, Ohono, and Ponchibi, and I may be bound. What say? And Ponchi, and I may be bound, catch on so mummy on one. Then talk and give us a little. What a man can. Hello? Hello? Aha, me say, and it's a different night for each terminal. I assume you demand me. But and then I thought I want me said the brave and young Fadiana Massa to Eba. And so I did a open a man who said more than a bias. And the same Diana Miguel, you want to say you can't be foodie. Echo baby, and I'll share book. A bonnet was a young bow. I quest the Bible with the call Echo Corner or share buffet. The young woman could be a corner or Kunima or bar. At the end, the boss or the bar for them and young coupon. Bawa Banansono, never banana will be when the DD carbon. How Obana would denounce and the banner would denounce the bar for the man and coupon. Diana Musana, you know. But you say you can't be for now, or the pet to you or my mono. A free, Kafra. Hello. Hello. Mammy, Udin, baby, I'll free. But friend Alice. Okay, Alice free. Boshing. Alice, Yanko, you're trying green bingo. I didn't get. So you're trying to she said, we are sick on. Look at so drink, oh, drink. You didn't sell the man. What almost again. Ti utu ajunji opompa na kopon ebe na engo mi akwa no asama brante hindi ai ajise shishe me me huni sa ha ase o ma shia obi na o mo bisa mo se o mo ni mo ba bia ya ma me se wa o te te aso ma shia to mo hwe mu yi I am Comshana. Oh, I'm talking about no day. And find yesterday, Menese. What's what much ya hen? Oh, there be so much, baby, that. So, man cannot cry, my friend in nature. Sure. And you show number ye. You show number ye.
Yo. Yeah, that's it. That's it. Thank you. Obi se entokwa no omo ntiase na ebia na omo hia baby pen. Me de mintumi fancy. Hello. Hello, good evening. Good evening. If I tell na mo here there. Adum ni hira na so Erade adum here. If I tell your friend sister ya. Okay. Ni prefer attention. If I tell if you say mama dey my say agenda no ya da mo se pa agenda dey enye. We agenda be bride wo how ni amane ne ba wa brabu. Nti ne amoka kire ya da mo se pa ni se tie mu papa. Esra mo ma chinso ne tie o man hire. Etsensema ya me na mo so de mu emayen ya da mo se. Munko soa na mumwa o my Ghana, no my Ghana so enye into na me sham. That's it. Hello. Hello. Penny Woody baby afrefre. Masama baby abranti of the correction agency. Etiko hey. Matiko me phone etiko you. Okay. I run the mesama you to be baby mu. Ensuro. Meyere obaya ho or fadi edumon mo de bia so mpa se da hwa no odi fo yire agaya odi fo yire se mame kan agende wo ho ene so odinde pa no ko bibin agende obi da ketesu nyina obon pese o kire nyame aduma anwo obekwa koto ho agende na odeda ne ketesu and the agende de so kan su di agende kia o better than the agenda and yet money the basic power three. Yamin come hopa. Ana uni bibi. Daddy. Says no more someone day one or you in a picture no atade white or you white on every year. Now watch or you in a cacra. Mero Bayana. Or buy some making. Or buy us a Okano. I watch no. No, me watching. Hey, I saw no can say. Oh, me it on me pow. And I do about to TV no so until and not. We do to TV no so and not. Nothing more give my counter ya breguati. Mate. You said you met me a baby and adore no. Adore na baby to my short to munya day. You mate. Okay. Hello. My Good evening. My just so Udini baby are free. Mpacho me de na ma free man pot. Okay. I enjoy it. Yeah, step. My program is out. You be dream picture me. If you say the warrior will be an opportunity and so learn the way me through and for you to maybe a mom of me. The situation is doing so. In the penny, maybe a fear may come as a natural. The maintenance is depression. Sometimes make a young guy be and no people in common and come at the home. Okay. And see, there was a time I was dealing with the limit described as not near a casta. Into me here and then if it is a real okay, last caller. Hello. Ahani yade ofre no enyina ebesie yade ofre no nyina asi ha yato adwendwen no bi agu yato adwendwen no bi egu a ebema abrabom ada ho bibia bekoso toten ama enwomam ada ho fine esanse ena ho kire ene aho kire aho kire ba Ghana fo so enti se yade ni nyina kwa ya adwendwen a emwa ekra yabo awura TV no so yabo awura TV no so yadru TV no so kama eno tia to adwendwen no bi ngu ye to adwendwen no bi gu a
ebema enwomam ada ho kama obema woba etetew oba bema otetew enam so ama sabre no ye broken heart bi achi wonya akro no se wo fa aduane a hye nanum kura so akoya asem foforo wo beye dai ena wadidi eya asem foforo ya bawra TV no so Sompa TV ena sabre wani egusu a ehwe na wason enso etie na Sompa FM ye 93.1 obete Asem Mpe Nipa yenka ewo ho na yetwumadie mu no ade a yesososo asisi sam ane apo mente me ho ase wode ba yente ase kra na yesisi uju asase wodi sika akoma wo bi so onya ade ma wo peso otwa wa befa sika no ase a kire sei ebeja wa dwendwen o saa nyoma we nyina na Asem Mpe Nipa yedwumadie ya hyehye ketecho bema na woda no saa dwumadie we ena yedi akire yeka woni bi asem na yede amano womono samoa atena se saa na odifo pokabna enso ewa ha wohene yire mame yeboa akua asuama bronya brewatia wono so ewa ha chief executive producer ma dwumadie bema wusu kantan krankan wono so ewa ha kama pa onene nkoda no ekoba jesi ene nana Yaw mensa aduana ba abrampa wono so ewa ha na free enso eka ho ena dwumadie omo hyehye ne kama na anwumre yede ebe down ewo Sompa 93.1 ena Sompa TV no so na kofro bofu mpa bema so keto am yipebre na mede dwumadie ebre mo amede dwumadie ho chiame Yaw Aboagye fosuo kontochibu ohia kuma mani ampondehye eneme pike ono ena echichi fidie no mfruma edemayen David ewa ha school fees nso saa MCA omada Roma ena dwumadie uhuye ewo kasa fonyini no eso na enafutu semo yede ebre yetiefo na yede bi ebre yahwefo ne se abrabom ewiase susodwene obia ni wiase a ne ho ato na wie saa na obia ni ho a na ho de eso na kwankro na me ka kire wo ne se enye wo nkoa na ade ahia wo bia ahia moa na obi so da wo bi na obi so adan wo bi saa na wiase abrabo no ye kono enu ti odofo me ka kire wo ne se susudwene na nye wo nkoa na ade ahia wo enura asem watu wo bie no enese bia to de a fasua de fafirim na efapem ekọ wanim na susudwene na awomawu awudie no obi adibi penyon awomawu no obi adibi pen na ewiase abrabo no awo na emaye no odofo ebeba o sister wadaroma ebeba eninti susufa wonsa hye odamri fam na efa wonsa su anom susudwene na ye ka kire wo se wo dan na eseye no ukokofuo na eseye no bosia na akobo ye no Central Market for ma bia wo mo adwene no ebi nam so kura ahwere wo mo nkwa bosia okobo ye edekofa anwoma no ebe wiase no store no hye no adwendwene beto wo mo so ebinom edam so ato na nanom se do enu nti enenne afutu a yede ema yenwanum se yensusu nwene ye no sade a ebeboa ema adwenboni ema yetrim na se yadwene ema ne ko akiri ni adwene ema ne bufo ye so de a ede adwenboni na eba de a ebeduru baabi no aka wano aduro ebeduru baabi no asem ho ahoma hye ho akonfo wanhwe ye kura wo betwe sekan na sekan na wo betwe no enam so ama de bedie wu ebekwa akopiem na wakwa akoduru eneduafie emfa so die bia emrew enu nti odofo na anwumre yi Asem Mpe Nipa ye futu sem a ye de brew se susu dwene na nye wo nkoa ena ade ahia eye me modofo pa Yaw Aboagye fosuo ena mede afutu sem ebrew babedwafo enso ekasai kama enye asem ketwa kra susu dwene na nye wo nkoa ena ade ahia wo ena asem chechenche ewo fie ha
asɛm kyekyenche ewu fia asɛm wa de brawo eche paw asɛm Mpe Nipa ye ensem na chief producer du baby no fa ne fa no a mehwe nanim se ya na enrada asɛm a yɛde to apaso na yɛne ababaawa no edi enkomo ewo German na brochima mu no ene anopa tutu na telephone no ɛyɛ adwuma ɛno ɛna ba usa asɛm Mpe Nipa dwumadie no yɛ bɔgya yɛ keka yɛ ho yie papa ɛno Germany asɛm no ɛho empopoye enam kwaso a ɛba enye asɛm keto akora Sompa Foundation what the Sompa chadi abo Sompa Foundation what the Sompa chadi aba na Sompa chadi no mu nsɛm ne sɛ yɛmmoa mɔborɔfoɔ yɛmmoa woni bie yɛmmoa nkɔda nyanka na yɛmmoa emma kunafoɔ ye moa kropo twedi apɔnhyira mo moa wato mo nsɛm yɛwɔ gidie kɛseɛ wɔ Sompa akyɛdeɛ mu sɛ mo benya saa nyoma wanyina ebi na mode ababedom Sompa akyɛdeɛ na yɛnya bi ɛde adom saafoyi na bronya bosumi December no seduru na yɛkya enkodai a omo ɛyɛ mɔbroafoɔ enkoda a omo ɛyɛ nyanka enkoda a omo maame awu agya omo jajaje ɛma kunafoɔ sɛdeɛ bɛyɛ a omo so ebedidi agu omo furu so na omo asere na enkropo twedi ampɔn deɛ wode baayɛ no wahwem ɛde ahyirawo ɛyɛ sika fam a yɛbɛgye saa na yɛ ntoma a yɛbɛgye aduane a edi kɔ yɛ yam ɛyɛ mo side milk ɛne ade enwoma a wode ba ensɛyɛ no ɛna yɛhwɛ sɛ wode bɛba empo sɛ enwoma na wode ba ɛwɔ akyirikyira wo frɛ yɛ ya yɛbɛba bɛfa no ahobrasiem sɛ de bɛyɛ a yɛbɛnya bi ɛde adom saafoyi anuti na Sompa Foundation Sompa akyɛdeɛ yafa ato yɛ ho so sɛ bronya bai yɛbɛma saafoyi asre kama na sɛ yɛsika fam dia momo number no fa pen ni paper na twɔ no kama momo number no nie 0598 559802 0598 559802 na edin beba eye Tarawan Media Limited anasa Blessed Foster edin beba no Tarawan Media Limited anasa Blessed Foster ena ebeba na ne wo so akukuro na babetom na wo so waye yemwa said ye mama nyoma aye kama pa na number me babu boy die se wo ensembusa bi ana wo nyoma bi na doso na pese ye befa ye kana ye yirade ye fra 0244 834838 0244 383 4838 na yemra emfa emma kanjin yanum supapa kanji ko yanum supapa ni anya hoden ade afri nsuom yenkwankonum nsuo echina ko na ejaye asupiti ko yenkwankonum nsuo na echina ko ejaye asupiti ko yenom kanjin alkaline water eno ena eyensu a awieye brem kumasefo agiatum ye kanjin kamo amake be deni yinsuo ne nyina free nim yini nyina free nim fa kanjin na kala water gum kanjin na manfo agiatum ewo kumase mountain so enkwade ko school a se hyehyɛ omo baage ho ani ye abata for nom kanjin na abata for na dance di omudi o kanjin ho ne se ye omo nom kanjin na omo ma no ho ye den fanso we si ho na kope kanjin nom na jade o kyerɛkyerɛ no fanso we si ho na kope kanjin na nyom nya hoden Dr. Otowo Bekese yanom kanjin na koye nipadua mu a ye ya die bie woni padua ni mu no bebon bongalat na ede afrim 8.5 9.5 alkaline ena ewo kanjin alkaline water ema enwoma ekonkai ede amawo ensuo bi akabia ye acid ensuo bi akabia ye acid enkonkoto bi mekanfo kanjin alkaline water amawo sensuo we ena mamsika wonnom ye kanjin ko kanjin aboa manfo ye papa na kanjin no na wodi mie wukura nkuda etimi eku no wompewe na apade yenko kumase Brema UGC
abawa route akwante pon so a ɛhɔ ɛna abewu kanje na kala water ɛhɔ no mu di dwuma ni papa yɛmfrɛ wɔn wɔ honomaturufo yi so 0507 379474 0507 379474 and 0241 449191 0241 449191 Yakobe kanjina kala water na yenom na hoden emrem kama sie woyirika yiri bitters Aaron orange spirit drink Aaron orange spirit drink woyirika yiri bitters na kodom company limited na de sansan ba gaso sansan wey woyirika yiri na woyirika yiri no mema so omonomu a emo sisimu ya den woyirika yiri no womuso omonomu omusisim ni nyina ne se enubra ne de aye enubra ne hahama ye ni aduaba no ne afa haba no sa yade numoyika yiri na sa ho yade numoyika yiri na usisi ni nyina so mema so omuso rim gire nchen so omonomoyika yira emo bo adwuma won peso papa eno de ema wa appetite apia tete no ama obi unya apia tete a utumi tibidi kama hangover bi anim omra samwa woyirika yiri afosu oyirika yiri no se de bia meka kire se amafo mo ba fia no mesrawo uwi afato ba bia omo yetu no ya afato because nya ha de ebo ho dawuru na ye ne ehwa ne aso bia hwe ne ye hu ade bia obo ho dawuru bia wanso bia hwe a na oyirika yiri no chese oso hwe na me meka se nyensa enubra eti bomoden na me kwa mo nwa sa agentra ha sa e ba ye nche na so ba bia obekọ bia sa no no bia ukodidi se udu o de puma unsa ne bisei oyirika yiri no duru ba bia o duru ba bia nya hwe o de puma unsa no mi hie oyirika yiri enu anu no na kodom company limited company limited you call wano enede Aaron orange spirit drink wadi oyirika yiri bitters no abadwa so yenko ofo ase kokoben wone nana kodoma himfie no enedi hwani mu pe na wobakuma se kropom ha babia wobenya oyirika yiri uko kewo a wobenya oyirika yiri sto bia ya tonsa wom ewo kewo ne potem ho de wobenya bi ato saa na wokọ Atonsu high school junction a wokọ bonus sport wa ubenya bi ato kama o photo sport eno so wa timati mase ubenya bi ato sana timati mase wa ukọ majwa sport wa ubenya wo yirika yiri ni bi ato de na etwentwen wona ase e wo yirika yiri ho bra ko no ko to yirika yiri eba woni so no na eba osisim eba woni so no na eba osisim appetite ubenya bi wo yirika yiri ukọ yefra wa mu wa homa trufo iso 0541 688-366 0541 688-366 yankoto yirika yiri yamfre wa homatufo wenka ho 0240 692855 0240 692855 se wenyina duma yamfre homa wenka ho 0246 914372 0246 914372 na yenkoto wo yirika yiri ewo na kodom company limited yako computer so adwadi mra story ya de mbre wo no chenchen no afani ya de ba ade abedom wo Odofo mema wakwaba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na eye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi ho dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de yehunhu nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic a wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a yefa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a yewo tano so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 yehunhu mu ene obi de yade ato abrabo so amesebra Abe Herbal Clinic wow.
abeba matia kaniso Obakus, wouldn't say Obra Panyan and Yasimi, and no, I had to me and cow. Yeah, bono, obey say, Chichina. Confanco, assemble mo, bibi power. Me de sebi ya bema no ne makasa. Onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne ya ne sisi ya ne ya. Enye ne sisi, bibi pa e na ekoso. Omware fofo nse na ntesa. And madam for one can't tell me. Let's send the way ya some ketu. And ye na tie for, obi entie de make yi. Ba ma duru bibia, e sa yo ho duru. De ma ni je ba no yira wade mu. Mu ya ne ye simple cry. Adrobi was cement about shop as a cormampon. Your friend cements vital herbal mixture. Ninsu ho, the topa yes ho. Na sadre, memma friend a gang, a member friend a gano, any hammo. What the answer gonna open member friend a gang be a tar. Every was a cormampon, cement about shop, and then Miamia a toby be dronia brofudo to do one. So open to do to ya, Kodani Farmer, Colinak, Misty, Happy Dank, Cressa number C 0240616061. Member friend a gang, remember when you do what you enter me numbi. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand the chance to win one Ghana cedi on the spot. Every time. Nice. Check a Countess, no? Quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a Countess, no? And you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Hey Jack, there he comes. But I say, now what him say Ghana dear, the biara yes hammer, and a weekends Beyonce yes months. Guys know what's up. Hey you trodo, and to say shamu say ya, na oyirika yirbites ninimia Aron orange spread drink. I'ma say no aye different crowd. Me love that. Nana Kodom Company Limited in San Nunu. Sent no ye too much. And to say a year our dear abedin to a year and I upon to be oyirika yirbites ninimia Aron orange spread drink. Masi no call quick. Minia GB now so far taste. Babom oyirika yirbites. See now ye difference. Aron orange spread drink. No many yansem one tom many power won't in fear do much. And sesa open for no FDA aji ejedi nkratu atum. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel a wo menhia ahemboboa no Ejaba family house oho haunti ena ma me gina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale akurankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri wonsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja. Okay. Asem Mpe Nipa dwumadie ena waso egusu a wutie no. Na no nwatwe bo apa ho sima edu enkron. Asem chechencha ye de ebrewo no ayegirede. Na ansana no enrada. Yekomo ayetwetwe no wo jema brochi mamu. Ababa we bra wo bre ni kunu ho ye chi ni kunu no ne mefa plan akoba bi foforo no okodi na wotwe mienu eduru ba bi kura na ye de camera ebo no na ye de ni hye prem no tietiem na yi no ebe wi akire no abrante no nya pepanya na gina so no oba no boa no ye bonia ye kai dabi na ekoba no saa no abrante no saa be ware foforo friga na ekwa abruchire emene awadie aye basa na emu ajapade no eno ba ne se dabi ekoba no saa dia na asisi sem eye abam
enti chame de ma me abrante o ton na odikan edeto atiefo nyina anim atiefo yem wanim sem se eye ni kunu no osewusu na ni kunu no ofrija ache na asem nyina ne se ni nua pani eye adwuma wa abam an Ghana ban no oye adwuma ma no a wono ene ye education minister odimonyamfo ya wadutwum enti no wode ne ho abɔ ne ho safo hene se onchema ne bi enne no achama ne bi china enrada ye kan asem wo ye koda ma ade akyen yetie de free mobile chief producer de mu amane bo ebre ye free se asem Mpe Nipa dwumadie Sompa TV Sompa FM no de ade enche na afei oboye pono enya ne ye saa na ye bekọ no bema usu kantankankan memo akwa aba yaja na say enu asem no yase mpopo ye bi aba yeah on say one account wasem say itu no ankasa de obeba jasam one kan ye jasam one no ye store Mamtek opposite wo yes omukọ tea ni kube na omuri ano mo abọ awe nti ofiri store ho ba no wo kwa no pa no de ni tuo na san ko ho ko enim se kube no so no mba beti na wiaso a nti anwumire na wo pon ya wo ba no na abrante ba ko ye kekere wo soro nti he no de to kira to ye no na chese abrante no si no se ka ho ne tuo na do beba tuo na nkasa be ya ma tuo na be ye no de waba nti tuo na de abrante ni nwan ba ye no ye ntim me da se and in fact if he say start adwuma wo fuso se na de na ye dabro so adwendwen no aye me dabro adwendwen wo so there be me say wo asem na ye me dabro so say aye dade na adwendwen wo so me de me adwendwen ni me so na sabi mpredua Nana Kufuado a wohwe Ghana so yi ono ko nyadaje dwale swimming pool ne Ghana yi en kra still no nyadaje dwale swimming pool ntinyam na me ba bedwendwen ake so onu adwendwen ni so wa to bia gu na wo yes wo dade ma kam ase wada roma otimi dade ntoma bua masa o mi say Nana kra no onyadaje dwale swimming pool ni etie ni wada yehwe so nye program okay ye Ghana fo mom de na yehwe so nye Asem Mpe Nipa wate mate wada roma minyi mani ncha mebe you ani chobe eye enu asem a ye kan ye oba Paulina wo Germany mamu no ja ye kekan de ye be kan ne ni bra penin be ma no wo se wusu ni bra penin wo frɛ na wo se adwobre o na omokra na busua no nanka omo mpene sa se beba sa na enya aba o frɛ me no mama hu se bimpredua sampanifo se ponko se bi ponko abodam a ni wura so mmodam na ni bra pani no won na befa oba no ne be ma nyina kwa abuchiri na mo so no mokudu abuchiri mam ho no mo na che sasem na de nanim sem pa nti wo se osre yen adwobre o na wono kwa no tu ni bra ne fo se bra oba na bre ewo bema no ho no nka ebeya edan ba kokora no anka wonyima no anye saa soso a onche na wonfa ne de enye den ema no nti ono ankasa ebehwe se saa de no ebe den yebeye na owie na o company kakra se ne bra no wadutum education minister din na ebe mu no eno ane ade na ha no se ade na yebo ne bra ni ya money din bone ne de ya money din bone I'm so oba na bo ne charge oba na bo charge no wo de ni din bae na ye den akakra so be den e be fa no 7 pedua na ye de fa e betumi ageda na mo ba 7 pedua sa wonu obi kun tokwa a enye ba bia wo pe na won to twede mfa me wo fa se kwabna sale kun tokwa no ye patana kwabna ye patana wunti kwabna ye patana wunti enam se kwabna de wo se ya wo fo usu na me huna mebrebe wo ho no de twede abomani ne enam se twede nko mfa ma wo na mrum ni open na wunya entinya de sabe obi de wo ba ha se ya enye de wo pese yen ka no ene ye beye yentina de wo no nti ofre me nwumre kra so frakra ba e se yihia na yemfa yi ntu yi nti okay wa mama hu se abusunya no sabe omubu wo mo ho ene ade nti misika ka de atwa to se sabio ponkwa bodam a iwura omodam na de asie no no Yada se ya ena edru baby a kamoye no sama ya enka ebema no aye fe ewo Asem Mpe Nipa dwumadie eso na yebesra brantie no a oto nkra ma ye nene se sebe mpreduasa paso pa nwoma so no
enye yenum ode ena afidie so nye obi anim guase so nti ena yete so na mmom ababa no ebo ne kuro no ena onimonyamfo adutwumdin ebefrem na ye kura no ye dandan asem no onimonyamfo ya monu din bone enunti ono so enhye ho nso saa emfa emayen ansa na asem checherenche no ebeba no yekọ Abe Herbal Clinic na yenko enkoje ayaresa na Abe Herbal Clinic no na de sickle cells aduraba Abe one of the sickle cells aduraba enunti amanfo dodo no afere sickle cells Dr. Sampa Dr. Sagro ye Abe wa madia ka kumasifo nyina da ewiasifo nyina ye ka sickle cells kunipo na sickle cells yade no enkane se oba yare sickle cells na se enipa no yemiensa ka hunu se ba ko yatiase yewuo efrize senana wobegya ho akọ eno na Abe ekọ kwaye brentuom na ne nananom ekwanya wofa so ekire no enubra ene haban etie no na sa maami haban nim no no so anim haban ena nananom ede sickle cells aduro edum no na wade sickle cells aduro ma no ye maami sayade o wo sayade papa yare abai enam sayade kwa Abe Herbal Clinic na kwaje yaresa kwa Abe Herbal Clinic yemfa ho fa nnom na fa fidiem scan ne ade ya twonjonso ya twumoja ni nyina de fa fidiem ni amoduro kama bema konsia ni utumi etuja no na so to ankwamwa na no nya den untimi ngo yenko Abe Herbal Clinic na yenko je sa yaresa we nyina aya fibroid aya stomach ulcer na aya prostate no na aya kase ama wo twonso ana wo chemo ana ye mamia be sebra ose ofoso be mei yade bia mitumi sa enti obi a wante yade bia din no eno kire se wuntumi fo ni enchirem ewo Abe Herbal Clinic yenko Abe Herbal Clinic ewo Tanoso apatrapa new site na yenko enkoje yayaresa hoyi heart no sa yade no ya na ye membo ye mawro ho se ehiafo so na ye wo mu o ka ye yesikafo di akomu betumi anya sika enna kropo twedi apanda roma wose memma ehiafo nyina ne so aba fom ye mamia be kowuram kwoti haban kowuram kwa wanubra na fa sa hoyi heart yade na amanfo ho ento wo mu kama pa mami di djuma emfidie wo mami ho na obekọ nipa boso se dompem enipa nie adepa neton ne ho yakota no so apatrapa na yakogia yaresa na ufom kwan dia fra wa homa trufo iso 0243 34539892 0243 345392 0243 345392 na yenko mame Abe ho enkoje ayaresa ewo Tanoso apatrapa ana 0506 46 0208 0506 46 0208 na ekwaje ayaresa ewo mame Abe ho na nyoma enkonkan Tanoso apatrapa new site ho ena yeko Abe Herbal Clinic na yakwa akwaje ayaresa kama pa dioba no anya atrase na yenko yensem no so kukre ene anwumre ene kokote di babi bepam cheche ne ene kokote di babi bepam cheche ne ma memem wakwa aba eja oba pa ne mpom te sen yankopa adome ho ya ye fro sen na afri hin na baye ba cho amedi root hin na afri baye asokore afijasi asokore jo ma me anwumre wonante se ne sei ba cho me nante se nyina ne se last year no na me kwa asori me SD ni ti me kwa ye no na ya sompani ba ka so ne me won komo ya friend bi o nti nkomodidie mu na no introduce ayi ma me wo so mo ni mofo bi na ye adwuma na eye trading nti no wodu sika ba month no na wanya ho 20%. Nti ye na me de me se mani nye ho na so anya yi bi eye bone nti no me wesika wo ho no mo a me mfa mra na wo mo nyema me
na me ese sana tie dia me di 2000 best starting tea after 3 months no ese me hwe na se ebeboa me a na my toa so nti na ye 15 February na me di 2000 no nti awi anopa wiem kakra na me ni nyina de call me sofo ho nti ono no ma me te ase ye sofo no kra ye den e ka ho na nya de ya de bone nti me ni nyina call me sofo e friend no Pastor Poku askore ono SD sofo me ba twa me ni nyina na call ye na me de asore na nkasa akọ no he me kọ no askore ho asokore Mimi wo New Life Church, but when was Central Church na business no wo. So for no dey say. Poropoku, Pastor Poropoku. Poropoku. SD asore. Jo. Ena me ni nyina de koye, nti me koye na o ka kire me se enye yi bi e ye bone, nti se mo sika wo ho a me mfa mra no monye de enye mame. Nti 15th no na me de 2000 ma no, nti 16th February no na me de 8000. Eko kan ho na ye 10,000 nti February ne do ma me te ase se ye middle of month no nti nya de to betimi de me start February no nti March na omoma me 2000 nti the following month bio ene ba ti de to so me ensan ka ebeba no na omo say omo kan bom for 5 months nti 5 months ne so a na omo aka ni nyina bom aye de abanti ne ka be so September ti September ni dru ye no no mo sika no mo send ambassador so se den ti antumi amane ade nti free ho no mo no de sika na amabio be si sa abrinti as June ni mu na me ye ya na mo ma me mu 2005 nti aka 7005 be si sa abri nti wo fra wo busa wo ma enach na next month April sa abri me sanka sika no me su me hie sika no de ayade because school me pebi akotua me fees kura minya ese sika se na ese omde ma 7,500 enti wo de 10,000 ko hye mu no omo amount interest bia ne ba 2 months e ba March no omo ma me 2000 e na April no so omo ma me 2000 ti free ho no na omo yes omo kan bom for 5 months nti 5 months ka be so September nti eno na amba bio be si sa abri na o du hu ko hye mu no enhyehyeye bɛn no omo ne wo ye enhyehyeye omo ne me ye ne so omo se udi sika na wo de beba no bo so me ne so a eso 20% e beba wo ho sika potin ne so de e wo ho anytime bia wo hia bia no omo de be ma wo and the time omo ye so omo kan bom for 5 months no omo ye se 5 months ne so na interest ne ba no na wo sika potin ne so ye dey e ka ho for 5 months na nka be so September no nti efiri ho no mo no na ama bio na chese mitini ye dia esanse na ekọ 5 months nti no what the interest be kan osika boten ne ho ama na chese ka omo san kipu no for 5 months omo be san de 2000 asa ka ho addition 2000 be san ka ho but free ho no mo no bia ma bio nti wo kwa ho na obusa omo the next month 2 months sa na osika no ko de hye hwansem me pa cho me de koma ye sofo no me ni elda no na de call sofo de he Pastor Poropoku no o yes die sofo ankasa na omo amfele form bia amfa ma me pa cho de before mu bia nka ho na why no dance ni me pa cho ye you know ye elda no me ni mienu na call ye elda be ye friend biu boatin ono na ye wo dance ni biu boatin ono so yes die elda sa oba asore na nkasa no eye muye business dada ana se afei no makofa bekan SD nsem no eno die me ntumi nkyere bi ko fra ofra me an so introduce sa we no e de ma me a me so me di misika na ye de e koye me pese hanmu da ho efri se ye ka 7-day adventist enya asore keto Ghana ha Ellen White asore no enya asore keto enti eye sa business na aba no eye Ghana fa na nyina na se asokore ho nko a ahanu pese me hu ni yie me de o ka kire me so mo ni mrofu bi na ye adwuma na ye forest trading sa na o ka kire me forest trading o mo so mo ni mrofu na ye adwuma nti usika wo de beba no bo so me ne so usika no mo di ye sa trading no nti after month no na commission beba ho wo die wo mu 20% aha so fu ni eba try
we na agi sika no we na 5 months no eba no went to me antu ya sika na for interest ni na account enti u sika ne se de mete won konta na ye na u sika ne so ate 3.1 na chese wo a commission na amba na me sika potin no so a me nsankan 2005 pe na me nsaka 7,500 ne de me nsa enkan na chese se kura de ka wona ho ko interest bi on fa sika ma I mean nsaka me sika potin na me so far no aha no emu na ho papa mame eye SDA for na akofa sa adwuma we abeka asore ne ho ana se asokore mamponfo no ananya asante asokore fijase eye sa SDA for no ko na akofa sa business na ba asore mu ana business ni die me ntumi nkire ba bi potin a efri because me de elder na introduce me ma me ekowura mu ti ba bi efri pan kasa de me ntimi hu ba bi potin a efri hey chief producer wadaroma yenhwe emodin a wabo afa dwumadie we hu sanse SD asore no enya asore ketwa ewo Ghana ha enya asore ketwa kura kokofia sisi ya SD fo nko a over 95% wo kofia se be SD fo enya asem ketwa kura enti yene osofo no entwetwe nkomo ewo ahoma so sofo no enya my dear asemi nika aye kana kwa bramika meka omra samwa asana yeni sofo no ebetwetwe nkomo no ofosho minim de nka nsana memeye no minim de producer na o maka but all the same no oni madwuma unso broni ebe hu akwan ebe fa so mamenchia mi amase Osei Kwadwo ofri Australia abaha otesipe dote Reverend na elder meboa evangelist sepe dote no Australia Osei Kwadwo samei otie den ofosu omono anawo ye din komo bebre na mewura ho kakra won se misumani se ya na ya rehoda dintia obebisa se dinti na wura ho mekasa asem we nya asem fofora me de menim se foforo me se asem dada kra me se samre de asofofo yi a yenim wo mo no ana ho asem bai no se bi wo madi wo mo hu ni kwan bi so na se de na wosi ka no ofosuo ye papa onya ne ba bi ko no SD Mpe Nipa katacho nti SD asem ba ha ya ne nim kwan a ye se bi ye yim ko ye nim SD asore na nkasa bebi efri ba ne SD asore no nipa ni je ho nanso nkate ba ko etim be sei nkate baduasa asem we ne sei asem we be da fidie so atanse ma no me omiemienu na me gidie sei ye program ye ko ade asem ne beba pa se afijasa so kwore meboa SD asore yen timi nyina fidie so nkasa SD efuo nyina because SD asore no me eche me pani SD asore no sabe yen nyina no yabusuafo kobi ya ni je omo especially omo nyom omo ntete omo no ma omo ye sabe SD asore de ye ntoto na se ye kan sori a ye respect omo Ghana na wiase a SD asore ka obi wutimi nyimfrim ade ne beba sa sokore mampon no afijasa sokore ebeba se opani a yeyi ni picture too su mo se friend sen ma me boa me Paul Opoku eme ya papa de Opoku na sabe watena hwa ma asem wei akodu ba bia ye de ne nim se ka to preko na ya me wonwon so se akwa bi so aje fo mpanimfo bi asem yi sabe abeto dwa anya ne akini kope nsam no yetia na meye sukonuma mai sebo mudi sun ebaye na sabe mpraduasa obi asabe won kwa sore ati bibi wo TV so it was double money o kwa akwaje ni tirati akokam besi ne sika aka ho
Anna enkura nso se ja yakọ bosomfie sabi o bosomfie nya ni nyina na ese me predo enye sa na ebeka no ebi di dwuma anna wakọ baabi na emeka nsa azaa wakọ azaa bia na afa de wonwa ne mmra ti asem ye hwa ye tie yi so obi ye sofo a na so ono wodele a tete no na sabi na akọ fie bi ma wa na ese oba na akọ wa no sabi o ye SDA pani ana ne papa ana ne nana ye SDA pani a no wa se cross because one who say fie na wo go wura no sabi ya body bi ho ene ye den ana ofosuo ankura ya asem o mu kan asemi beda ha ye kan satam de ntia me kasa me wura ho katachaw trase ama ye kura da de ye kan asemi sabi mpredu katachaw di hu yaw ama me ye so matuka akọ besinna enkura nsan ka o musika me kura ba akoko e ba e kura no ye busa mu no wo ba akoko ye fra ne kura ototo a yampia ama katachaw ama ba bi kura no sabi asori dem e no mo kwotena ase ekoye sa no ma we na boninti na sabi e chiche din obi a woni din obi a na sori din etisi ye kasa se ya enye sabi asori ni nyina ba ye kasa wo afijasa sokore mampon SDA asori a e wo ho sofo wo ho ene ye kasa asemu enye SDA ni a wo ha fijasa sokore yi mampon ni firim fijasa sokore meboa ehwa eho asem ne ye ka enye kumase SDA asem eti de pese ka nyina ne se bebre mama ne amma sofo no etia wa onfo obai esika ma ofo so mi donyam se nte saa ye nyina bedu o machi e de camera di achi e de kosua kori fom wo awa so dem wo ama ye hey because he enoma bi abufu musa na mu ye sa no ma we sabe na mi di kaka se enkate ba ko na kwese enkate bedwasa asunye ni nyina na te saa adenti aja so ya so ketwa yenti mu pesa mu te afijasa sokore na mu pesa mu de sa sofu yi wo de sa omai ebe se asore no yampre ama mu nsai asore no aji asore nye pe asore na sam ye ni jo mu no mo ye nkrofo kobi ye pani na ni adwuma ne no kọ yampre ma sa asokore afijasa sokore omu be se aji asore ba ye kan se nsu a ne mpanifo mo da no so we fa nkwose kokom ne ye ka wo ye nsuo ne ye kasa ye nim ne ye ka mpanifo so mo da no e wa azi asore no ye se wo mo emra bi ye wo fie ne ho a asore me pese mebo because atwam ena omo sore ba ekodi sabe nkwase asem ye tra so ye ka asem no ade chi ya pe na asore no omo mpanifo fira kra anu kwa ne ni TV so na ye FM so no matuka abesisi ho omo ba no se a ye nyantiye se ya sole eba bi akodi sabe nkwasa asem bi na enu ti ne ya ba nto mo pa achew o mpesa asem ne ba me se ye no mo kwa na me kan ho bi kata chew frame ne ne kwotena se short from panifuo yi ye no mo tra se ke kan sem bibia ma bibia todi no mo di ye to ye mo de da ya se no mo to mo kapua ye ka asem yi besi nne ye hu azie panimu bia wa ha na so be nyam na mo ne to anu anu na ma me buyafu no se sabe ponko abode man kan wura mo odam asem na asi no anya SDF nyina mu tie ne ye tie kokafo no anya SDF nyina ne wo mo esamoni ti ne eche din eti se wo se wo ba ya de na wo de tie asafo kase wo ya empanifo amu da so na no mo wo yi besina enkoya wo ye mienu maji wo musika se sa sika mu no akola yi se wo pesika de akoya dan akosuku akotwa zuku fees se be mpreduasa mo anko ka kebeden enne sa no ma wedi obi beka se na yedan ayade wo kumase ya na me de bebia tefa ye no se be mpreduasa ye ntia man kate ba ko mesen kate beduasa eze fo mpa ni fo sorry okay na sa papa no mo ndin chira me mame wan pastor opoku no Paul opoku Paul yeah Paul so Paul opoku mesraw and fatal we a nice guy. I didn't necessarily we yes,
me kasa me sa asem we kura no katacha kura ko mo no makotra se besi na ye kan sim yese mu hu kura na se so obi anaka me ne polo poku ya ka me sa be produce aka ma fa telephone a friend kura no matrase atrase wa sabi asumdue kwa so hu kura ya omu twa se onfa ho e na beto sreda no asem na beto no me di si ni me kan pray ye pade e nwanwa wo wi ase sesei ade e hu ene ye hwe ye sa pasumdue de me pesa me kan se so man fa sika ingwesi ka ma wo mo a me donya me se de asante kosu ne snap ni ama cameraman ye cameraman fo de achi yi wo school fees mu ade achi ne ye de kosu ya ene snap akwa aso de mo akwa ye nya doa okay eto mu tie na efiri na wachini fie enkosi ne dwada ye economy mu omra me entrance no mo fa we enya payment plan bia ye mpe omo fo musika mo ye mpe payment plan say dabi on fo musika mo na asem fa na asem nko aye so omu tua ni nyina omu tua sika nyama omu tie because twa me be ma na asem anya ntwa me pieto okay ma wie womna samwase we die wo sre se asokore afija se SDA eho na omu edi edwa ewo ho ye Ellen White mra mehwe o SDA tete SDA enie asondem enene adani dwadie ewo afija se asokore eya sam nanso so nyame be kire eye kuro bi din ekwan ye befa so a odifo Paul ede sika no ebeba ana sofo Paul wo SDA asokore afija se jo asana yebesan abasem no so yenko odifo Samuel Prayer and Counseling Center odifo Samuel Prayer and Counseling Center ewie ye brem odifo a sabre amanfo akogye akwankyere sie odifo sekakumasefo manhia papa yi a kadwetire kuro mu nyina ka ase hwe kodubai hokohwe ne kotietie sedi amanfo di odifo Samuel ho adanse eye kana anim guase yade be na towa anase de be pa ententa be na akekere wo ye akwantuo no so ho asem ayeden yenko odifo Samuel Prayer Counseling Center na yenko ne yakogye akwankyere na akwankyere no de be ma wo no ehokura na ya na eye manika no akwankyere no kete eso fo ata na ye adwuma no na wo ya afam ententan ekekere ententan ekekere na wodifo Samuel say wano die asem bia Bible anka ani Quran anka wonye wonte asode ehoso ya me de papa menhia hemboboa no na odi ni juma yenko na ye ne odifo Samuel entwetwe komo wokwa abruchire ko home kakra no afei na waba enu ti no se opa kwanto obi atu na se passport no de ko ye no wo ye oba ye ko ye se bema picture ne bom wo ye bema na adane sa no a oh akwanchane ye kete odifo memo akwa aba ye ni awofosio odi ne mpom te say asidanka nyame papa na so boko so bia ho ye kama asidanka nyame ti ase asidanka nyame odifo sadia dance no si eba no adanse no de so adanse no eba papa na nansen mi free efie ba adwuma na mi duru commercial bank heya na many abrantie bi din komo no a se enkane na omutwa mpaboa wo Central Market ena omu atu besene ko okropo ho na sisi omdu omdwumadie na ba omutwa mpaboa na obi ma obi sika free Cote d'Ivoire ena oma no je mpaboa nso omu mpaboa mu leda na ne boardin no ese Ghana for so hu mpaboa into omu mpaboa ni Italy for the sense so it wo ye mpaboa pa ye shu kan ho na ode mani wo bi so mfa koma nipa ko Cote d'Ivoire mpaboa na akoyira kwa mu wo se wo ba odi for Samuel so ye no eni akwankyere wo kire no aso won keka nyoma bi mom fa gosi bola so ne ade eni o keka ya wo se ani na wo twe afi se wo de nyoma no e mane no wo mo anu wo mo station ho no eni o mu di nyoma na chidi nta ko yi nyoma no eno ano no ya enkrofo ne de nyoma ya bai enam se wow eno ya dance dia ne na ma adwe so oba eno na me de be ma tiefo ne ai kire se wade kura yira kia ne ken odifo be hu ama enya asem ketwa kura
Yo fosi o me dashi na adanse ndi kwa na ekoso. Ayekọ hu me kakere kra no. Adanse a manfo frɛ WhatsApp ni ade ne message e ba adanse ekoso na ano soso. Chese mind bi what divises chi ama niema nyina akoloko ama embassy ne kura bande no UK. Me o kasa sisi a wotie. Wase hene fa no mfa nkoye. Wannan chese hene. And obi kire no so mra man hia ahembobo na Jaba family house. And was it no when you were mono to oba si wo mono so. And wo mono na de ne ba into wo mono na tie yi. And ne ya wutu. And ne ya. Jakoko na ya adwuma. Ofosu. Be so obeduru ahembobo ano no. Akwankire na ya adwuma ma enne UK fo no e de visa na ma na wutu. And ne ya. Was it eye ne ya se ba home pre no nyina wa ma meto me ko de be kire me na wo duru airport wo frɛ me no wanya me na ye ne ya se wo ko be duru na suki no woni e be ka sa free UK ama atiefu nyina atie na visa se egu me phone so me ntimi nka ka se be cancel oforoso wo se semra na na mate se wo mo na wo kɔtɔ samna wo de ye de bra man hia hembo na Java family house ho ne ja kokɔ na so tumi ni ye adwuma se ma ba bia me ko ye bia maba e kyena nyame ya adwuma kokɔ de ko mi amete ho e kyena nyame ya adwuma ja kokɔ na so de obeba no o nsa anko de obeba no o ha obey obi na esisi wa na se obi na ebu kwase ya se program amoye ekoso yi kwase ebu ya ekoso yi we pie ja kokɔ na mu wa hembobo ano akwankyere na edi gu fam keke se sika na beba na se ma ono anu beba tetetetem so eti obi na ebu kwase obi sisi obi ju ajapade afiri wonsem otwani ya yento problem bi da wo so yale krankro da wo so ahenie na wo pe ede na ekoso wo tena ho awu ofolusu obia mapie mo manhia ahembobo na Jaba family house wa wo pa akwantuo so nurse fo ya mo pa akwantuo bebrebe they say yes UK nurse fo ne ho nurse fo anyame afa ya so ama wo ko ekɔ no enye easy ofolusu eti de nani abede tie ni ye wa wani abre tie ni ye me se hwan wa wani abre de nani abede se o pa bibi ahunu ni o pa bibi aye so se bibi ni wiase ya oforoso ke da ya ntupuru dabi so eti se wo ho na so nyi bibi ni me de me nyi bibi ani a ene no akopɛ se ye ba bi ada o mo ho no de obi ada ne ba bi kom na se wo ti asase so na se wo nyi bibi ni na bibi ni wiase a bibi bekum ti ji bibi di na tumri kana bra man hia ahembobo na Jaba family house e kyena nyame ya adoma mpa ye bedwa e kyena fie fozo yaba ne de yaba yaba ne de yaba e kyena nyame ya adoma anoma akora ntwam wo wiem e kyena nyame ya adoma de nani abede won tumri kan no onhia e kyena nyame ya adoma ja kokɔ no be so rough kumo e kyena fozo e kyena na odi e kyena nyambo bubuya wudi bubuya ne kura duru obesole e kyena nyame ya adoma a e kyena bubuya ni duru wa na obesole de nani afira bete yale ebrei HIV be ko e kyena nyame ya adoma kyerɛ wa ma e kyena fozo ose ye nka bi saada dabi eti ye nim de ye ka eti de nani abede se wo pa bibia hunu pa bibia ye ontumri ka na kyerɛ nyame ya adoma won hia ye man hia ye mbobo ano e Jaba family house eti e bia na obi ti kam na o si fom wasi ma nya number difo ya ka se mi hia ne number pa 050 050 050 050 45 45 88 454 454 050 050 050 050 45 45 88 454 454 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 19 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 ya wo manhia ahembobo ano kumase ha ya nya ba bia manhia ahembobo ano
ahaya opem so be bia santema wura owo no traffic na afro ana akọ utumfo no traffic na se pe ho na Jaba family house Jaba si fie fikese family house o ebo animu we duru ho no traffic na se we dey obusa security na o ti abro kra no o ye nkonwa no kra no obusa wo mo se Odifo Samuel ho a enye yira kwan kra obi ado beba na odi yenhwe ha no so yie wo mo apempi wo mo nya asem wo court no wo mo so dance no ya na hu hie o ofoso enipa wo mo abedi adanse maame bi wo sunyane maame bi wo sunyane na maame ne de o se yobi ewo eyedefo a wo gina saase afiri ne nsem ena obi chese wa kokoto akwa no obi kire ne se wo mra manhia ahembobo na Jaba family house no foso maame ne beduru ho no ena ye de akwanchere gu fom enne maame no ankasa ne nsa aka na japade na asase na defo ne Jeffrey ne nsem ne nsa aka na ade sister bi tie esesi a wodi obi tum di kaba me ho wo manhia ahembobo na oba bi gine fie afiri ne nsem ena ye ya ade na ka kire so kokko gina court dem ensem obeka no emfaso obi ene so foso asa agro ne edi oba yo beka kire se judge ne pam no ti sa akukọ so se de ensem na wokeka no sa no nsori mfra adaka no nko no wokeka no boss wo ho yes ho na abahu se bibi wo wiase foso wo ho agi bibi di na bibi wo wiase meji bibi eti de na ni abede e kire nyame ya adom a onhia ye e wo manhia ahembo na Jaba family house ma mo omono e fa de de ne to aso ewia na de atwato foso me da se papa kwaba ye nua American what say bibi ai kupa foso me meko ba bia se kwache kwaso be man tomati ne din Odifo Samuel bra wa bre oni wiase no nyame ena dom no adom no na nko no nko abetima wisu enso se no adom nyame de adom ya menso me de be ye adwuma Odifo Samuel won kasa kwa enye ono a na de ne pe eka bibi ya nante abre ntime metu esa be na me obi am ye chinigifo ekwaye fa so a me beju Odifo Samuel de ye no eye nipa se be adwuma ye ombe dan ye me omko na obi ani wa sabi obeka kire me se wo no bebia wo kire me ameko ye no sabi mpedua se na nipa obi okwa wakokwa na wakonya ne breakthrough no kwa ono kwa wonsi wo na de tie ne me kasa asem a kire nipa da sane bia wutie me se wo pese okọ Odifo sa na wo frɛ wo mra samba ka jenti menko na se ugidie na atosini me sra opi emma ugidie hihim abrantie yi aye kana asem ya sabi wanya na UK visa wo koyi abrantie sa na ofra me busa me nam se opani wadaroma wabrache na emom de na mani suro ne se amanfo je agi ne sika rawira no na nya asam keto edumra bi kwa ne sika kwa na odi twata kitikwa na akodi sofo bi ho me pese me boni din eti woti Odifo Samuel kan no se omo no wo de minim babia se de we ositie ono kwa ofra me no so onimi nam so onipo minim de do me kwa wonam se ke ano se me pese me ko ayiwo wo papa ho nam so Odifo Samuel mi ana me kire ne kwan no koye na okonyina na nam se bibi obi aye ne sa peninte no no yihim nam se masa fagidie ko mi ubebu samsase wa mi yiwan fagidie ko no koye okoya Odifo ema na kwancheke oka chem sa kwanchre bebi okoya nya kwanchre de ama no bola so na dwunyina akwa no ho nyina pen e bola so kwanchre na so kwanchre Odifo de ma no na kakra bi enne minua no ana madamfo no enne wanya ne visa edi na make say ye bebo wake up kronya ye bebo wake up no wo de osu ku pese wo ko ho hwe entra wo kwa otu anamon bibi ni wiase nke da ye ntupru ena ofoso na wo kan sem bia futu sem no wo se nipa ya dai eni kwa se da ye dwen mebo a ana adwendwen ye nya adwendwen ye ntubingu e wo ba ye den nipa wo ton wa ye nto ukun ane ne to na bobra su ko no bi je no oba bia ne te obon hoka obi je no wo ye ohene akonwa ne ye wo dia ye eje nipa ye nipa nti edumra bia nipa bu ntancha but akwankyira ena ebubu sa no manina enu ti ne ye kanfo Odifo Samuel bebia wote no ana bebia oye na dwuma no ye nye visa de bia meka sa asem watena wo to so wo de wo se wo ko baabi eti baabi akwa wa hunu so masa etianti ya nya kyeso a ebi wasam na ye kan etiantra ho wankasa nkasa wo hwe ho a omma bibia wo bi be ma ho fe ampa mema kanfo ade eku ni papa ye promise and fail obi wo ho a obi hu na openasam wa promising me yo say enso ade be che pompe kaskala eno ne ye ka cho say ni nyina ye chiwade bibia wo na chiwade ene akwankyere na wo ma hodo bebre Odifo Samuel ni de na ode na akwankyere no me say eye ade bia wankasa odwon wo anwonte ase
enti de pese ye kan nyina ne se obi a wutie sompa asem Mpe Nipa dwumadie enne papa okọ ya waba na anu okọ ye no se wo de wo hu ni TV so ntenye ono ampa waba wo chena ono atena se enne kwa na nkoso wo ma koso wabre enna me ameka chance on de wo mra na manfo afendodo wo chena wo si dwa kokọ ne se jafuruma ne ye kobo enyamija enne edel asem a wo ko to asabe wa kwa ade no di bimpa so ye se de yemfa mam mesrawo kokwaja kwankyere odi fa number ntu jamenko 050 050 050 050 45 45 88 454 454 050 050 050 050 45 45 88 454 454 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 0246 0246 0246 0246 66 71 71 17 0246 0246 0246 0246 66 71 17 ofose wo manhia ahemboboa no manhia ahemboboa no Jaba family house ehɔ na jakokɔ na so na mitumi no hɔ na yɛ adwuma ya na mpempin sɛ de misika kyerɛ amanfo no sɛ wo yɛ akwankyerɛ papa akwankyerɛ gya sɛ wo pɛ sɛ enwoma kɔtɔ tema ɔde a na pa akwankyerɛ mu ɔmmerɛ wokɔ yɛ anwoma yɛ keka no wobɛtɔ na bomrem di a diko ujiso ko di for some wo so san ho a wokowu enti san ho tumiri kabra e kyena nyame yɛ ado a cancel nkoso ba bia kama nhia ahembobo ano e kyena ne Saturday cancel nkoso ba bia e kyena nyame boa me se ano ma akora ntwam owiem eti e kyena nyame boa ba bia ko ye bia yaba eti mia kasa me tena se nyame yɛ ado a kyena nyame yɛ ado a wo manhia ahembobo ala Jaba family house ano papa akokɔ diko na mete wo se so kro kro na mete wo na me se kyena obia ne ho ɔde ne bibi beba beso asa ko de wo pa bibia hu ɛna ementina meka sɛ de nani abede sa emfa sɛ wani mere yɛ ma hɔ de nani abede me so di bubuafo ba kyena obɛsɔre ɛkyena yame yɛ adoma ampaye bedwa ɛkyena eti de nani abede won hia yɛ saa na watwi we mu de onso yɛ ntɔn ɔyɛ hɔ dabi wanyɛ me to bi da bi mi ni bi kura da ɛna ba bi nso a me de na me ka no born na me se wake up ne babo start 2 1 na mom asem no e wa nim se ofie nkwaye enti entra ho na beduru ho a se bia fe na oba adwen bomodi to na montem akwantusam ahensam akonwa so nya wo de enko ho sanete na wie wo mo nim enne maame bi akola ketewa pa o o 17 years wo agini kura firi ne nsam chese wo sua eti wo ba ya na ano papa wo ba ya na me ni ho on sa na me se ma breka me je wa home no mo frefre na me ba me hwe ma me na me se ma me kyerɛkyerɛ ne ma wonye anwumere ya me ba ma me ne afre me se wo kɔ ya ade no anwumere ya papa no kyerɛ se wo huri ne wonye no se yes me se ɛkyena nyame ya adom a kyerɛ wo ama ɛkyena ofosu yo kyena ya kɔ ma hia ahembobo ano eti de na ni abede mra ofosu na chief inspector wo SWAT wo central okay chief inspector friend ye boa okay SWAT was say men kan kyerɛ so wɔkyia mu nyina no wɔpɛ mo pa antime so kyia no ba bia wo bia ne central ani inspector Foley ɔno so wɔ hobi wo mu nyina ɔno so wɔ central wo mu nyina so mu kyia mo pa ɛne wo bia wɔhwɛ bia police fo mpanimfo ne soja fo ne wo bia wɔhwɛ bia ye kyia bia ofo so mam sɛ wasem kan kyerɛ so wɔkyia mu nyina ya gene so ɔmo enti kyerɛ yame yɛ adoma jakokɔ na so jakokɔ na so tumi ne yɛ adwuma ɔhene yere ne se wɔ no wa shepe mu nyina so ho ayɛ fɛ mu nyina so ho ayɛ fɛ pa ma hwɛ akyire kama nyame so nhyira mu nyina oh dako mu nyina so kɔ America hɔ no na akwa wa ko bi de onko bi ɔkɔ a wɔ ma bi na le ma bodi ɔkɔ a wɔ ma na le ma bodi ɔfana bro kyire na le ma bodi
Ya kra obi ya DJ Sofia kwa o hwa me manager ya chia mu nyina ne man hene ne abusuafo nyina ya kra obi ya chia obi ya Watchnanda yamfua ni enchem manhia ahemboboa na ho ene jakokko no aso odifo Samuel Prayer and Counseling Center na yenkoje akwankyera emu ehwam akwankyera woto ho nyoma wo mre kura na afei enyoma akonkai ede ama ho na eya akwantusem ene yedi asem ato so wuyi wano babia enyi yedu kogina da kam ewo koto a odifo Samuel akwankyera wode bema no ene beje wo afiri wo mpunkyerem na odifo Samuel semenka kyero se ade a Bible anka ho asem Quran anka ho asem onye maw da biara da onye mani konya so twen wa awurade anim enti yenkomansia ahemboboa no na yenkogye akwankyere mu omre ewo D4 Samuel Prayer Counseling Center na enyoma enkoso emfaman VR Education Center VR Education Center VR Education ko VR Education na dia base uko suku wantumi anko anwie na suku ikura wa anko bi kura eno ena wode bosumi ensia pe ede wo enfa entitiem said ye be ya behu akenkai said ye be ya behu atworo na ekira nkokura no granie abrewe yedo nananom eba bejawo na nkoda ya abai suku omukoi brofo nko na omuken omo amerisa brofo ampro nguso ene omukase granie ene na go to your washroom wana granie watunya ye ho adwuma ni nyina eye VR Education Center ye kone akosua de ye kone akosua sere yesi tworo twi Bible no de kwa asode a onko awo Bible be ye free bagim na da so eye mono Bible de e wo se emu ye duro na utumu se ye bia wo bie ye VR Education kwa na waje esi wo se safoi obetete wo mo busumi sia na watumi asan wo check ye na watumi akambrofo said ye be ye nyoma bekoso toten taxi driver fo nyina ye twemo mesin fo magazine fo nyina wona wo pamwade nyina ye twemo said ye be ya obeba VR Education na wababa besua de wabo mrem ye umpe we na apade he ebo no da form say from busumi sia pe yeko abrepo Methodist School Primary ho ena wotini juma wo be kire wade busumi nsia pepepepepe na watumi akenkai na watumi ehu atworo said ye be ya nyoma be konkai ede ama ho yemfra wo mu ewo ahomatrofo so 0245690834 0245690834 ana 0266411593 0266411593 na yenko VR Education na yenko enko suade na ye ho ento ye kama pa ansa na ye ko stories no so no emse na sofo no enso ejina so a opese wone ye twetwe enkomo cement cyber clinic efrawo cement cyber clinic yenko na yenko ma ya pomdin enko soro said ye be ya bronya be ye betumi edidi agu yafuru so said ye be ya betumi akodwa so akoton ye nyoma cement cyber clinic nkuto eno de haban enubra esa yade ewo asokore mampon fo omate denne esanse emfidi ahodo cement cyber clinic wode aba no de sayade no anu odin ye papa wo se yade no onyi twe enyadoa yade bibre biada wo nipadua mu Fabra Cement Cyber Clinic na onsa emfa emma sa na ode Cement Vital Herbal Mixture enso ede abadwa so na sa draw we ena na hotedin ye bone mra ne se agan gangan so ya ni de wo kokon e wo se wonya tuo said ye beya atamfo no ba wugya bombo no tumu a na kikibam sa adro we na mema ede etoto bomb e wo mpa so e ma ade kyen ye fra omo e mema ne mo mo piafo eno ena yedi ho adanse ede amawo yenko asokore mampon wone asokore mampon rural bank no ena edi enhwani mu epe sa asupiti ana kliniki ena Ghana Health Service for ababo mabaso na wakase mfidi omudi ya adwuma no bibia ekoso toten ede ema wo mo yefra wo mo wa homatrufo so 0279356570 0279356570 anase 0240616061 0240616061 na yenkwaje ayarehwe
was Cement Cyber Clinic. Na ye ko asokore. Asokore fijase. Na ye ne SDA sofo no a. Emma bi de na base omu agye omu sika omu didi dwa no. Ye ko na ye ne nko twetwe eho enkomo. Opani pa uteme kan me moadwo. Ebacho ye mo. Ne pom te say. Na me adaw. Wada Roma udin de say. Eframa Opoku Buate. Osofo Opoku Buate wan fa title na nka ho adai. O so we di kaka. Ajo. Osofo. Enyum de second da ke tifri ni wura no ka wa wo kan ke beboa. Osofo Paul Opoku Buate. Sa pepepepepe. Osofo we die mani nsan na yedwumadie mu no wotie nkwade a no watie owuo die. Na sedi esidi edwuma no. Maba wa bia bo kwa du se moafam ho anasa asokore. Ezi asore edwa bia mudi no ho no mojeje asorefo no sika na mo sisi ho mo se mo de ye business e wa abrochire emu nkomo animu ama ne bo etesen Opani medical advice so ma me sa konye edin ka ba bia me ne mo nya adwen akra ne se ofo bra from se program se drum finfin ansa na bia mo fra me but the hoka kan dem ne mo nya adwen pani lady ne be kan bia o senka mo drum me some attention am je me side am opani but anya drum finfin to dem amenka dem nim fa ajo I am ya say as a from power as a ngovu verse almost say osofo ni asole ni din edin kan no osofo ni business bia osofo ni business bia etosuminu asore no nye business bia asore no enye obi anso sika edi emo wan say as bi mpese omo de adwuma bi bebata sofo no ene asole no edi nipa na omo no aba studio ho no omo se omo go sika abre sofo and omo go sika abre asole. That should be the first question. I mean, I say omo pese omo ma nipa bi isi omo de omo geni omo yi osofo yi osofo edada meet you ababa yi ya waba ya hayi adwoa unim nana adwoa funde adwoa nkwa de mi osofo Ote fa adwoa funde adwoa root oba wa bodin wonto ne me ba twa me de adwoa root new life minim no me ba twa minim no oye wa sore ba ai na odi ana asofo asem a wo ka no yampa na woboa so be wo kan me manti but minim de bad adwoa wo do sika abre me me ba twa ai ana wo do sika abre asore no me ba twa me de brel wo do sika abre me me ba twa ai e wo he me ba twa me ni biwo na de bae da biwo o de bre me ana so de bre da biwo me ba twa me ni mienu na de brel wo wo do sika abre me me ba twa ai adwoa me de minim fa ho ne se de minim fa ho ne se business na cost one openi eye no kre adwuma ewo ho ewo wiase enkrofo ye na business na enya media enya asole nso so edia na eye obi ono no a register ni business ya owo documents o de na adwuma edia enu nti enipa bi wo ho a omutimi ekọ mu se eboa wo mo na omka ho asem kire wo nkrofo bi na wo nkrofo bi no nipa no a oba no ba na oba mesie nti nipa bi wo oba so owura mu bia ya na obisa me ho asem so abranche de minim no na omo so mudi ka ko mu no so omo komisi nti no te nipa no beka ho asem kire wo no so betimi aboa wo de a o hawnim me no adwoa na o ka so me ma ofie me mebusa osika me no nka sika asem ba sa eda na wabo ni din dia minim se eda no so business nim bi osofo de bia o kan ho asem kire wa wetin na kombi osofo e me ka the first one na mo kan ho asem osofo utie me
Mami mi me de ketewa bi. First one na mo kan ho asem no. Osofo mami ye ko shia wo no. Company CEO no. Oyi adwuma ne da ko nyina tre nana aja usu aja amlante hena onya da bi ko na ma o company adwuma ni wo o how na abamu na o processing ho na wodi kanaba enti o say obia nya ntoboatie na o tonu boase na o process obia de eba business de tonu bia o how to me bam me hold brief for the CEO but that is the information or no the aba so osofo enia so oji tum say business and de you anim sem say ekoso manim sem ka se me nte ho asem ma na mboa me da se e wo ho na onim say wan sore ma no esan say wo ye sofo a omu wo mu gidie nti e no convince wo mu amo na wo ye say business no adwa me convince wo bi adwa na o kan wo se me na convince no adwa me pa cho eda bi wo na me no disika ne bre wo eda bi wo me na me convince wo me pa cho eda bi wo na di nkan introduce we ni maame e na me ni mienu disika ne bre wo mission house oh ani bi say eda bi wo ni ye bi say eda bi wo ni ye na me na ufi na disika ne bre wo me ni eda bi wo na disika ne bre wo 2005 no na ade 2005 ne maame me de minimum ne say problem ne ba ye no because you can get 10,000 and problem no e ba ye no bi na me pay school fees amen nchira me dim problem ne ba ye no munyina wo be kan ya adwuma wura no e ba ye e di na wo ya masa me pese man fasika na ma nya bi e ma obi a asa ne be ya asudi aka be ba na oto gbo asia pedi aka na ba e di nipa no bebre wo ho a eye force bi na me force ya na minya bi e de e ma me maamo it me the out of benevolence and na me de boa amo se mu bi a support mo situation osofo na oto no boa tere de ya ka no aba osofo company panipa wadawroma business unim hu bi ananim hu bi oh minia so the medical can business ne de one menya penny wom menya director wom menya djuma yeni adjuma ne nya me dia na mom enipa no a oye no adwuma no minim no eni nto oba ye obe introduce adwuma no ma nipa mpanimfo be for bi no obe introduce ma wo mo se nipa ko na odi business ba unim se oye odan oh send the medical jet one time say nipa no odi business ba ye ne de we mo fast yo wo fast de na che se wan kasa business no kura wo shembi ani do wo fast ma dwuma mo ye nyina wa ne me ka say wo fast ma dwuma mo ye nyina wo shembi na o fast no wo gigi ska no hwan na ade koma no no a on mo fast na be gigi ska no na wonim se wo ye sofo pani na o ka nyame asem kire wo mo omutie enti wo wakoya kandifo no ka asem bi omutie enti no e no munya omugidi a convince wo mo a wo de wo mama wo fast ya mo de persika de di nka no me convince wo bia e na eto so yenu so o ha no ba ye no ma sori se meboa ma watimi ade obi ade ama no enti na odi adanse se me force ma ne ma obi avie e na wa she date se odi de aka no e bebeba da wada Roma sa business na hefa no me meeting business na wa akra o da me say akra de me fan say business na headquarters na ho yete ase nemom ne nkrobata ebi abedu asokore afijase no baby a wo fa ase no ba mo ye meeting na hefa no me meeting meni baby a obi sa fa bet no nkrobata ni asokore ha na me ne say o de fine wo fa ase na wo si business hu nimu bi no hefa na kro no so asokore wo no mo ye mu meeting ye nye meeting bia wa na de si ye ne say problem le ba no a nipa bi say adwa le nipa be o ye be 60 o mo ba ye no mo ka ho asem na ha me eti me frɛ me wo fa asem say omra adu CEO no for no so ne adwuma no kanimfo bae enti o mo ba ye am kan say ono wo mo enkohia na on kan ye sie bi ankyɛw ne payment plan emfa ema wo mo edi ene de me sa bre no kra na me wa kra oskum wa kra enti o mu hia me osofo tietietie
say payment plan say your payment plan o me say fa na mo ye mu meeting oh na me ya no say meeting bi anywa yeah you say bia o mu share meeting ye meeting bia me matrem say bia ye meeting tenti na mo bia me kan ne say mo transfer na me wo Accra e na me friend say onu mo me shia osofo yenkomo na edi o mi busa wa na wa yi ano mo tena mo aso ndem open aye meeting me bete me wa Accra no me te say onu mo shia wo but wo me na mini ho but me te say wo fa ase no SDA conference a omode ehwa aso na show nsa no tumi be na wo fa ase ne wa onu tim ko meeting wa so ndan a ye dia show nsa mu oh eno de me na mini ho e na e de di na bi o ma ye no o mu pese bia e ho na bai no me ye no ho a me bai no ma mfo aso beta nya de ye meeting se bia e netna o mu chiri mu a o mu ni hia one day e no mpese o mu tna ho na me se na mini ho e wa so ndem ho o mu chiri mu a o mu ni hia ho no o mu ni hia na ne mpanimfo no na se o mu ni hia na mpanimfo no mu bisa e da biu na wo kan e no mu ni hia ho no mu take that decision me kwa me ni ho e du bisa lady na me na mo meeting na me na me friend say o mra no me hia no mo solve problem no ba as to be o me hia na de me ma decide am wo mo na me mo school mu Accra but mo on am say o mo hia no mo hia and di na no ye kan no e na betom say o mo hia wo asande mo but the information tie say o mo hia no ma take decision say obetu o mo ka e di nya say bi a company no ha o mo ye meeting David it was once enti osofwe ababa wa sika beden nsaka amabo wa sika ren de ne sabeka se medical ka se dada medical chim se we no e koso on eye ohaw nya de wo pe nya de metum pe nya de amaba wa no so pe no adwuma nso de sebe de wo bie so mpe kura no once na wotimi ko bie ebi o teato kakra no peja no teto e peja sana e se wo wi asetie business na koso ibebre nso anya ho mpaso bi na wa haw kakra ba ndi nhyehyɛ na adwuma wura no ayɛ sɛ wɔde skano beba na wɔde atuo bi aka ndi bɛ kakra bi na wɔsɛ nipa no enya next ade agi sɛ CEO no me ada no a yɛ ne agya usuhia he presented company IBB and the new thing say bia agya usu project to me say oba company to bia aka sɛ omunya nto ase na company nye payment plan obi atua ne and I do a crown. I do a minimum. Over Bahono go by me. Osofo. It will be a town once at once. Also, the woman, I'm young with them, going to be the boy will be a let me deal with come in. Osofo. Osofo, me bottom scanner, I was saying, Unyami Juma na woye. Sese ababa wano na ni abreso open sika Osofo tie me ye. Oya sa no a na sabe producer ama wo mo de asore kura hye won sa no wo mo yese komdi wo yawo ni nyina ne se ye de asore ne ma wo no ya nka se ye de ba be business amia be meeting ho da bi example ho asore ne business sa opportunity na mo take de kaseti asofo ne asore ne de asore ne business Osofo asore ne business Samu peni anka ana ba ti je wa ka muntu na mo enko we register control general he say company na register ana company na register ana oba no nyini sika company ya register do company na register entino company na mo peni for plan on to aso biem ye chi wo mo ana se bia no mo kan wa sem wa ya register wasi on problem ana na for sika na atole no ene so for na ho kakra no na ya na be hwe mo ama man de ade pa na some person mo di bibia yire stop for no Osofo atole no bi wan ko no Osofo no ejina ho na so ne gira baby a wotia ni sika ko ye baby a wotia ni sika ko ye no e ho na wo dan ne ka ada na mo fa baba wa sika ma na mo aya gazette bia no abai mla kire se atole bia ya gazette public place bia gazette bia no obi ti ko high ho eje ni meeting and now no Tuesday Somebody council the high master then Eddie Richie I Ghana by Mla and news so we are going meeting on Tuesday somebody
so be me to my Sunday. Tuesday ye twem ya. E dia no atiefo saa asofo we nyame ne nokura nim ni nyame ne nokura nim ni enipa bi gu asori bi animu ase ezie asori na nya asori ketwa o ezie asori no asem a ye kan sofo asem no mekan wa yi ano ye de fa hana de afa asem na ye kan kura mpeso obeyi ano one de di kan no wo fa ase na akofa business na ba wo fa ase nimpa o na akofa business na ba na wo sanse wa sori man wo mu gidie enti no de obeka kire wo bia no mu de akire na nipa a wo no nipa dom anwaku a Yesu Kristo di ama wo saa asokore ho no na wo de wo asa akɔhye business nim na wo dada wo mu gi wo musika na we ene ayi onye confidence trader no enye bia ni ebia ni omra samu ma hwe ya mekɔ manim dodo tiefo mu tie no se be nye obi anim gu ase internet ya sofo no wo tie ne a onye very careful se wa register wo so register you 7 pedrasa ye busa se maami wonye ni sika se woni maami na fede de okeka keka se o mekura mitimi sika de che no enya no ho asem ne ye ka enya ho ne ye hwe enya ezi asem ne nya ne ezi aso ne ti ene ye sa wo but asola wo da no na ye bo wudi no du susu se nka me mom ne mebo midi se wa register register wan afekwa body ene ye si ho na wo de na asem bebem wo de ne ho be emfato no ma emfato yes say ababa weti ase wonu waji misika meti asesi a atiefo nteni obi aba eno di sika be simi nsem etasi da ye busa se business no wo ya we ana wonimu se wonimu dan ana ma mi twa sika ma wo je o mpese wo ye kle o wo pese o kire se sa elda no a sister yi eye ne dance ni one ne diska akɔhye ne nsem kra no on pese obagya tum se sika no kra waje o na me pese on pese obagya tum ho ababa wo to wo ya kwala de wo pese wo kire ne se chese ya register na masa eti abacha kromo am obi akɔ register na yi na obi betwa sika na makwaje na kamwa na oba ya busa wa wo si wa register na ni sika kam sa na mo ne kaye ya ka ujina se wanu ya ye de se adan sompa ya pese ya de SDA fo dabi nyesa anya no nsamoni nti ba ne sofo ne de sebe boy sofo yentimi emoni di abrafa sofo ne sofo opo ye bebo ni di se o sofo o SDA sofo because untimi ko kase o ye presby sofo o ye SDA sofo enke ko ba wan di me de dem pesa me kanya se wo tie ne a SDA fo pani fo sorry enti sa yetimi nya we won ko bo sabe asole bi di aya SDA asole enodim o se uko enkran na wo te se wunya na de edemo eye meeting for no offers no eye business wo ba ye no wo ba ye no se wampe na te se wan twa yo okay se ye ken na wo se abayre ni sika kwa na business no me me ka se minim ho he ba on kasa ye wo ka kire se obey wo se wa gidi sika na ojo de kwa obey sika ya ojo de kwa asemo ya cha so payo na onim se asemo cha so da na recording nyina wa etuon fama obey sika ma no de mu kasa mu ya yi na aso ni company bi na wan obey onim company bi ankon kra onim company bi mu na mu ni company de wo kan ho na nunu ho a wono esre da ade na go so yi omuno yi se sofo no pese nyoma mu ye clear we ye the second gear ono so aba se sa sofo kro ye agilisika first one wo ho na we ye second gear ono so every sa asokore ho no a mageba akonomra yanko commercial mra na gear no di kan ba ye no won so sika wo mo ho na mo de asore ni din ebo posa o ka se zie ya asore ketwa ada na conference for mo hwe na sofo ba ko we mo nyini frase so asore nim na nipa ho Ellen White na zie yi enie dabi yanko commercial semra Hey, sawa, edi enso ne gu free mun. Ofa, ina ni abaso ye bia. Sesano kura. Na mu yusu kangen alkaline water. Ye gu free mu de acid wompa. Aha, ofa be ye no kure. Sanse nsu ye no mu ayare sa me ne nkwadai. Se ka se nsu ye nkwa. Na no ne kangen alkaline water. Eye nsu a acid bi ye ni mu. Na fi bi ya so ni mu. Madam
for doctor bi na ka kire me na ye no kura me pese obi so hwe no wasesani nsu a wonom no nom kangen akalan water na obahunu no kura me ka no pa kangen akalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni padua no mu enti sa wo sa cholesterol ana pressure yade na no kangen akalan water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obi abanum su a ope kangen akalan water sa open dodo atu a fatafo new road udura ba wa rutu nkwanta no so amane okwo nim kakra bi a wonsa nifa so fra number no wachira okwan 0241 449191 ana 0507 379474. Hey Joe, we meet here how far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand the chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check a countess, no? Quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a countess, no? And you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Gifted intelligence akawa hu biamu o wo mo mantete efa nnwuma ahodo ho ama manfo tumi di ye wa brabo mu empo de woni ani daso wo be master enti wo be pia waso se wo be ye adwuma for nature gifted intelligence for aso ye na fa ho ko hye wo mo training nim wo mo ye training ahodo bi te se air condition installation, CCTV camera installation, GPS car tracking system ene nnwuma pi so pese wonya sika free YouTuber fa ho ba gifted intelligence no mo nche wo kwan no be fa forms 100 Ghana cedis was Sumpa FM front desk training fee 300 cedis eno ano no na nso asi yedie kwan so gifted intelligence asɔye ɛwɔ Sumpa FM abansro nase upenchemu bi afre number 0249 942 842 0249 942 842. Obakus, wouldn't miss our brap and yin in a yassim, and no, I had to me uncle. Yeah, bono, or by China. Confanco, assemble mo, be power. Me de sabin your beman on the Macassa. Onsen and say, I know a canny sissy, and yanny sissy, yanny, and yanny sissy, be pa, and their cosso. On worry for France and Tessa. And a madam for one country. Let's send that year with your some kitweb. And you're not here for, or be a tear, you make ye. By my drew bribia, as I saw your wardrobe. The manager about no irradium, where any a simple cry. Adrubi was cement about shop as a coramampon. Your friend cements vital heba mesa. News your ho, the topa yes or na sadre, member friend a gang, a member friend a gano, any more. What the answer will not open member friend a gang be a tar. Every was a coramampon, cement about shop, and then Miamia toby be drawn your brofu do one one. So open do what you are. Kodani Farmer, Colinak, Misty, Apidank, Resa number C 0240 616061. Member friend a gang, remember when you feel what you enter me numbi. Okay. Ya mama kwa ba eba Sumpa 93.1 Sumpa TV no so eso. Edwadie bia ekoso ewa sondem asokore afijase eho asem na yetu no sre ne abasa a Yesu Kristo kura akoto se yedigwa ewa sondem wono papa no twa ba de bo wo mo. Enunti no conference for mesre se sasofu we se mo twa ba de sini so ma mememo akwa ba. Ipa show ye. Empom te say. Nyanko pandom. Udin ufri na ba ye. Ipa show me frefi jase ascore. Wa asem nyina ne say. Ipa show ma asem nyina ne say. Eye SD Edes. Eda oji mi sika ye fre no frimpon. Bebe na fre no wo fire wo. Medika de asem na ba ha. Enwa na papa ewo ho no mo no. Na asem ne ye kan ye no. Omu hia e. Instrument e ho bepe musabre. Afere omu se me de bae no. Entimi nye hwe. Muntimi nye hwe. Entimi so magaja mo se. Me so aha de mahana mabaye me mama na wa ha. Etimi so meje. Pachoma asema no. Jo. Na chese wo so ka wo mu a, omdo musika koye a, omumfa musika ma wo no. Pacha. Jo. Ye be dase. Efuru na ne abie. Nye we na tosu mienu. We na tosu mienu. A ono so ni sika akokem. Ewo business ya SDA4 a wo mo wo asokore afijase eye. Muntie ne ye yanka se SDA4 nyina. Na mmom
SDA sofo and elders and SDA wofa ase akofa business yaba and what day SDA nwanku a ewo afijase asokore e de ye business eti honfa so die na sofo kura de kemfa so boom de Bible kura tia odifo mamiti o Ofosio asema sofo na ka na se elders ne kanom ino munya adwene se yentue sika no me umkasa am no munya adwene yentinsi se obi ye police ni a na se police ni kodi bone a ho na ebondi eya aban yes abo police fo kura nyina din yes abo police fo nyina din na mbese mi busa se as they asore na ewo afijase no edem suru nko na se the whole Ghana and the whole Wednesday yes ye no abia enko bata oh na de no yi ni ho firim se body bone oh hwa ye ma na mu waso de gu ye na ase no omu wo ye mu gidie o because ye ne kasa na amanyankopon ate eti se wo ye sofo da so da no na se wo di asem to dwa asore betie papa so what I say na se ekoba se wutimi convince wo mu ama mu nyina mu ye group ana ekuo bi ba na wo di bebe hyemu a azie ni bie no ma ebegyina firim ofosio eye me yase asem yasa aba bibi se oman Ghana SDA for company for say we need discipline committee ekuo wasore nim mo for the conference omu ni bi omu wo bi e wo mampon kwa ani e ka medi omu ya wo say so omu wo bi paade a ani me kobran eboa medi omu ya wo okay to the say ye wo mpanimfo enyansafo abenfo professors akasiye omu ye SDA asofo na asem si aba betodwa na sofo baako pe egu asore kesese no ase ani me ye dim ho ya kakra so me ye dim ho ya o efri ne ekopim nyankopon ya dum Monday so man tria seska we ama wo mu a ye be ye demonstration kese pa na wa fijase asokore ho o dem ko ede o be na heya be na ai edum me am ko mo headquarters se me be be ho na wako ho na mako aboko jai ele ma me function sapreko what I say na me ni youth na nkasa because enye we mu ko o nipa mu aso dem ho no mu a asofo no Paul poku ajo mu sika no Paul what your name o Paul ho na kan pese me yimba me yenye o name no so what I say ba Paul wodi o sin trase pi no o sin trase what I say boni wu ni patri mu no enu dire dwane koto anyame mo na wo ye sofo no se nyankopon ayiu afituo bedum fifi do be se ni mu a dwumadi na wo se wodi sie no na wo sa ka chem se oh wodi mizi oh se me se wodi sie no next time no chere pepepe oh D4 wodi sie no next time chere tam no pepepe wodi we nyina ko ayenko wodi so atase wodi sie no so na wutimi trase na ka se asole no ana ekuo no ya ready sa wo ready say ekuo be wura asole m enya SDA chicheye eno kwa na mani awuo no enya SDA chicheye tam na ekwo na ka asema ka be chire no aka no odene medase mami eboa afoso bema mama nchia yetiefo ya wonum tie sompa 93.1 nyina na metiuta ya wo kire me twi ewo senior high school sabra na K Presec na ewo Ramzia okọ esre so a anomate wa pele sabra ya kasa ono so wo mampon akrofon so mechia ne pi na medana senso ne modern money ne mo aya wode eboam ne nyina ka ho bi ne mete ase no mo a mitimi ekasenti anomapele mechia papa ye nyankopon koso a nhira wan fa mayen na ofoso bema asem ye ba ya in fact na maboto kakra me renso aho ne papa free bra ya papa keteche obema free mo yam say this week ya na say from last week and I say me ho ehya ase kentene me kakra so enwumre me ra ho papa when him say on the 14th of September boso me nkro ne da na etosu du 9 ena ye call SDA empanyimfo ho
ɛwɔ your friend is saying Ashanti Central Ghana Conference of SDA. Now on the 12th of September, na ye edane ye juada. Ena ye kan sa asem we say wa hase na ketecho bema. Nyankopon emfa ne kra ensi on na na eti adwamo a ye kan asem yi wa hase nom. Ade achi ye besa tena se kan asem foforo na mom ye de bejo mu anase ye de be bo mu se say ya mpanyimfo ne nka ye hwe ne mo si abeti wo no nka nyame ya adom ne wuku ada pepepe na eye Pastor Jonathan Owusu wono na eye executive secretary de ma Ashanti Central Ghana Conference of SDA ye nya so na wonom aso ye kese ne wo ofre ketecho bema ma ketecho bema nso frɛ me sɛ memra na ye nyina ye ntu anamonko in fact ye kwotena asɛm no so don hwere pi ma sɔfo ya wo kasa ye metre Pastor Paul Opoku Boateng oba ho ma ne wo fa se nimpon a wo kyerɛ sɛ dwumedie ni nyina no ono na esini na so ayekɔfa ba CEO edema adwuma na wo kyerɛ sɛ wa register no ye ne ne kohyia ye nye ono nko a na treasurer edema Ashanti Central Ghana Conference no yewra Alexander Owusu ewo hobi afa say if I will get the name right sofo is George no no so nyam so okumawu pastor ya no so wo ho ene asofo mpanyimfo pi ya omo wezie asafo no mu ne ye no wo mu ehia ye wo yenya so wonum conference ho emma nkita ho die dodo na na course na epo aye boy no eni say wonum payment plan yanka ombetimi de atwea ababa we yi asesi obekasa ye ya ne de ba ye no nanka wo mu de atwea bi abosomi bia ne say na ombetua na mo sense na ababa wa nanka san anko bininti no kada cho be ma ejina ne na so ka kire wonum say jesa wo de beto animu ababa we yanim sa wo beti asie sa de afisa na wo ka bibi say openisi ka nyina de akwakoto forms bi e de akọ school ne de sore so of also be ma fofia nto ata na adware abamo ne meme da pepepepepepe e na kete cho be ma eti na nanom nsie do sa don hwiri no na kyerɛ sɛ payment plan koso na kyerɛ sɛ mpanifo atena asɛm no so pɛn mpanifo atena asɛm no so enti ne sa brei no mabawa yɛbɛsrɛ mo sɛ moma yɛ brɛ kakra also be ma say Pastor Jonathan meba panyin no ɔde asɛm bi ato just wa frɛ me wɔse nyame yɛ adoma adwoada ehia entoaso enu ti ye hwe se asem a ketecho be madi akire na empokura no ache no ye beti wo mo na yakwakwakwohwe payment plan kro nemom mewura ho kakra nwumire ni se wo sofo ye di nwanku agyaw empanifo na di nwanku a ewo asokore afigase agyaw na esanse wo ka asem wo mo fa wo ka asem wo mutie na wo ye panimu so afopani a wo ho na edi nwanku agya wo no asem bia obeka free bible mu bia o mo fa sa na asem bi wo ho na se ya ware sem eyemfie siesi asem na wo so fi wo do anu tumu a e wo se wo asore ba na wo jai efiri se wo mu gidie enu ti se wo fa ase kofa adwuma bi ba na waka bibi e de frani preaching kura de man asore manu a ahohare so no enti na omutimi ko bobobosia na omukofa sika kese de behyem afa kura de sika wonne papa nimu e de abra kura no wo se won kai meet omoye no waso ndem kura wo se won kai na utimi yesofo pani ene kaka se me kura me kai na emu me kura adwuma no me wo fa ase dia kai no kura akaye na won kai na chese wo sofo kura ni na we no kura utwa ntro se metumi aka sofo utwa ntro na bede kura ato nyame dwuma so wo bede kura ka nyame asem so omomfa. Are you preaching virtue no akọ practice vice ana o vice no ne adwuma na wakofa aba no adwuma na kan so renche ye ho entimasra so as so mpanifo se omo sori wakapa na asem we no ade anim guase ebre as sori no enu ti na maba wa mesre mo se mo kama komantum yem na yenhwe de anim wo kina ene dwoada so why
ye besre mu yie papa ye de ye dwumadi a ye die ya fa ato ye ho so a ye die ano no se omu a omu ntimi nka wo masem ye beka wo masem ama wo mu efiri se adi asofo na ye no wakofa nim guase kese ebre adi asore ewo Ghana fa na nyina efiri so nka no kore ewia gedegede edi sika ma akura so wonkai ewia gedegede edi sika ma wo so wonkai abra hu yie papa enti edafo no gigi sika no a edafo no gigi sika no a no de amasofo na sofo no so de ama no wo fa asefo no enti emu se sofo no se enti ne wo fa ase no eye business no emfa so de ba adwuma no so no enti sofo no oni bi da na onka me entie ne emfa bible mpa akire ubusa na question bi se nti obay sika yi nsa beka wo se ai ontu asika ma wa ede na nsa beka sa pepepepe wo se wonyi ni sika ye busa wa de wa won kan no kure so ati ofo so abusa se nti nsa beka wo se ai on betua wo na ontu asika ma wa ede na nsa beka ni sika o me fa na kwa nya adwuma wo afide na yi wa na yi na asode so kakra wo wiase emai kamunya amudwatri ena kamoya mo adwene se gifted intelligence watch mabru ne mrante ne maba wa adwuma ena ka ye kire mu CCTV camera installation ena ye kire mu air condition installation ena ye kire mu car trafficking ena sika ya muri ko ye business ema SDA for wa afijase sokori ena muri ye business akeboa mo tia keboa mo enu ti na gifted intelligence say enfansan show them refam ketwa bi enswa we di obeto form so na 100 Ghana cedi training no so ya 300 Ghana cedi brabesu yansa anudwuma umpewe na apede ka won konko pemfa so bum e was die fo yi ho gifted intelligence say brane besu bibi said the beba bibi akoso di ama na dachi akwama wanya bibi awasa usirim enti no wasi wa kire bibi nyina wie no wa kire wo nyina wie no owo training ahodo no pi adwuma no wo bebre etu bedi akire wudi akire no no na watumi ehu no no kama pa enti Defrauds ho na ebra beje fon so be 100 Ghana cedi training no so ya 300 Ghana cedi 29th October memene da anopa no nkron kosi anwumere no num na wahunsa no dwuma kakra yamfra wa homatufo so 0249942842 0249942842 na nyoma enkonkai enfama akokura mafia series esini akokura mafia series eyesini ayeyi no Sompa TV na wayosi one ventures one tara one media ena ede aba enwoma enkonkai ede ema ahwefo nyinada ewo Sompa TV na akokura mafia series no sa akokura mafia series no amanfo papa amanfo peniye papa amanfo su osini mu akokura mafia series no amanfo su no opepa wanim na won hem ye abrahosem wom na nigesem so wom additional sem ewo akokura mafia sini mu wayosi wom akabeneza wom kwakuma nu wom konfo colleague wonu su ewom baby esu wom no omu su baby asede wom no omu sre na obesu ade pi afrim eye damemne da 8 no nwotwe abapa ho sima aduasa ekobo nonkron ena oyi sasini ewo Sompa TV no so na sede ACF no ntin no memne da no mienu wukuada no mienu no wasine ho so wukuada no mienu no wasine ho so akwakosi no mienu empemu pepe ewo Sompa TV no so na se opese ubusa ho nsem bi ana pese odusika ebesiem na yebo udwatonde ho dawuro enso edemawa number no ye 0249942842 0249942842 bra na eba na yenyoma enkonkai enfama yebebo odwatonde ho dawuro ediama kama pa na adwumaku ahodo wei ena kokora mafia series no waso wo mo asene na nyoma ekoso pa 21st clinic the sciatica expert omo ena aso o masene abe herbal clinic the sickle cells doctor enyoma ekon kan amafo gya yaresa extra comfort limited ye koje form ni ada na ho midimafo herbal center odifo Samuel prayer and counseling center omo ena aso akokora mafia series
asene yɛde bibia brɛw yɛnkɔ ahoma no so na yɛne yɛtiefoɔ ɛnkɔtwetwe nkɔmmɔ sɛ yɛ ampa anaasɛ ɛfɛ sɛ asɔre yɛdi edwa wɔ hɔ nyame asɛm ne yɛka wo nyame asɛm ɛna yɛka ɛwɔ asɔndɛm na si dan ɛna nɛdeɛ edwadie ɛna yɛdi no wɔ asɔndɛm mu ɛdɛmbre mu ɛyɛnkɔ so anidwa ɛwɔ asɔndɛm ɛwɔ asɔkɔre afigya ase asefem ye papa 0551931931 0551931931 0548931931 na yɛne yɛtiefoɔ ɛnso ɛntwetwe ɛnkɔmmɔ kama paa hello wodi okasa free he me pacho yo free me sister Dibola me kasa wo tikuru okay me pacho me tia o osu ni wo no so fo ina o hene yidi wosu oh o sin pare cho fere ni mo ni si wa osu me fere no kra so wa kwala ni sika na ya o magye na ye ne ya se woni kachacho be ma ko kan ho asem na ko ban sa wosu papa on ka so no me tan ni wa ni e pa chu me se mo kra mo afra mi kase ayesa asokore honom na die fo de bi se adwuma no ayi die so nyina dabi me ye zeni be me kwa so sa we we ne bi ni honom it is sa honom na no mu di se adwuma no ho ano mu di se adwuma no nye zeni na dabi ko be bia me somo no sa ayi se we se bi ni ho okay enye bi wo honom nti honom na umuju masa asokore ho no de sika ni bra ya pie ho enne azie nyina wo hwɛ ye sɛde 15 ye program na se a yenka sɛ azie fo nyina dabi na mmom asokore afigya ase azie ɛna wakɔfa nhyehyɛ foforo bi abɛka azie fo nhyehyɛ ya ye de ama wo mu so wo fa ni dwuma no wakɔfa abɛka ho hello Panipa udin de se ofrefri he. Pacho me bese me di sika na me ka ho asem kakra. Jo. Ni pacho asem a mo ka ho asem yi. Sofo ni minim ni pa. Okay. Na sofo no minim se se matari ahye okay. Sofo no mze asem na akofa betare no ho. Sofo nye obi a we ni pa boni ni. Jo. But bibi na akofa ka be kan se mutie ohene yere asem na officer kana e support na ehini no ka o ka asem pa na ka mahuni se omuni asofo ni share na mo de toye ato ba bia omuni na mo ka ho asem but den de ketechew afiri mu ni nti e na asem no eso kata ye hunu asem ne fare ba na se ni bia ko si ye ti me se mo bi se ohene yere na se mo se ko asore na so ya mo hunu ma mo ko mo ka mo ko pedie o mo kama ni si ye sere be ya akwakomani nyina beto fom na ezie fanso din so ebebanya mpa medamase ba jo payment plan also mo be hye ebesi na ema na mmom ye pese ye kan ema asdi asori ba bia te se seven producer nye asdi asori no anim guase e na ye pre na mmom asem na aba no epomasibre e na ye pe se osofo na wo afigase asokore ekwanya wone ne wo faase e de sori mani bi e faso no ho asem na ye kana ha enti amafo ntie ye no ntie ne yie se enya aziefo nyina na mmom azdi asori a ewo afigase asokore ho asem na sabre ye kan hello Panipa udin ufrefri he yo mbado nya be mo ba bin tini ka safi tekima okay yo me bo ma ba tini majuma pa ya metia se me fama kunya nso eden chama o se ben simenti wo wanyi na simi na enu ya fi afana ni na nya be ma enu meje ya mi enu ni eya me won se ebi sofo na mo fre no ate won ke bo fo se mo bo asori de di na me fa ne se si ama me fa wo nye ko ski nye mfanto so tenne obi di o podi obi fika e wo bi wo te se do no akodi ya o mo bo asu eti na no ye adwuma wa ha no obekasa sompa Bajobi obekasa wo foruso no wo sompa no na kwanfa nta ho akebe da kama say into one tia say once o man no so kwan e mo obi di fika bre no no de e say me fa so no so ko ye agent into mo kan mo dika
nti wɔn ti ase yɛ yɛbɛsrɛ no na saa suban na ɛwɔ wiase na ɛyɛ no wɔn sɛ ebiefoɔ mpanimfoɔ na ɛyɛ no sɛ wɔn nso sɛ saa nsɛm wɔ so na me nua tɛma na yɛfa da wɔ hɔ no na wɔka saa asɛm no na ɛyɛ me wɔn paa sɛ me nua baa kasa ɛde no wɔ so wɔte wɔ hene yere na wɔte ɛbrɛ wɔn kɔtia no na wɔte ɛdie hɔ ate asante bi no wɔn trɛsɛ bi ka ho adan ɛyɛ asɔre ne nyinhu bi a wɔn mmienu because ada me nua baa ne ka no wɔn bɔ mpanyinfoɔ bi a wɔn wɔ ɛdie mu nso wɔn kɔhyia hɔ anaa meboa ɛyɛ saa na wɔka yɛ. Ayɛ ɔne katakyɛw bɛma ne asɔrefoɔ no mpanifoɔ no kɔhyia ne sɔfoɔ no nyinaa na ka asɛm no yɛ pɛ ne poma si berɛ ɛna foforɔ antoata no. Saa ntimi ɛyɛ ne sɔfo no ɔma ne ha ne sɛ momobɔ ɛdie ti ɛbaayɛ no nya na ne mpanimfoɔ no di akyiri no nti ɔno deɛ mokaa modi ka ɛyɛ asɔkɔrefoɔ no ɛyɛ adiefoɔ na ɛyɛ nti mokaa mebɔ ma baso modi ka na mɔdwuma wei deɛ nyame anim ni mɔma yɛ na yɛnni die no yɛsɛ yɛade nya kamafoɔ nti nyame nhyira mo na ɔmmɔ mo ho ban na gyinatuo bi a nnipa biara nso bɛyɛ biribiara so ɛnyɛ adwuma ɛwɔ yesu bi mu nyame te ase wɔn a nso de wɔn sika kɔɔyɛ no nso wɔn sika wɔn pɛ deɛ titi wɔn baabi efiri so wɔn hia wɔn sika hello panipa wodi wofurefiri he ɛsɛ me dani boy nkɛsɛ santemampo dani yɛtie o sɔfo ntɔbɔne nipa mepɛ sɛ bisa na asɛm baako sɛ dani dani yes sir onye nipa bɔne ni saa na mmom asɛm na aba yɛntaake asɛm no ɛntaake sɔfo no okay asɛm aba no wobisa na asɛm bi asɛm na mpɛ sɛ oyi a no wɔba wantumi anyi saa asɛm na no ɛhe fa na meeting ɔmo kɔ no company ne yɛfrɛ ne sɛ ɛnkan no ɛhe fa na company ne wɔ sɔkyɛ sɛ woyɛ sɔre a sɔfo ɔda sɔre a no nneɛma bi sɛ efrɔfo asɔfo ama asɔfo abɛn mpaboa nneɛma yɛnyi bi mfiri mu so memi susu sɛ anamedwe sɛ wobɛgye ne sɛ online business bi baade yɛfrɛ no kapgyimi wote kapgyimi bi bae hwɛ wode busa gaa ne sɛ ɛstarte firi mant bɛyi ɛna mant bɛɛ so na ne sika no so ɛyɛ dɛ like ɛsizie na ma bio durumɛ bi a like na online business good kura me sure say no business ka kura ahwiri kafra aha ana yɛde ofre no enyina ebesie na ene eye school fees birthday school fees MC ahono ye adwuma Tera one media one na ma ye call eye Facebook YouTube any TV ni nyina school fees no okoko katacho be Matias wo se ni di no da ko yiri di ma me da ko obe frɛ ma na be kire school fees na se friend ni ile de say na yire Amina wo fa he ajo Amina ye bebo abaso papa wa abrantie yi na school fees wo ye guy o shie ayi sem nie wa pocket yo school fees no ni di no so ehu school fees no yeah sure before that na yenko birthday ba konso so na yenyi eno so emfiri ho preko na Mrs. Gertrude Osei Bonsu ne kunu ene Mr. Francis ya wo ye ne dwuma na so odi ne dwuma DVLA airport runabout wo ene Mrs. Gertrude o birthday na wodi ne dwuma ewo teacher adwuma nim kwama SDA primary school ye wo ofin so kwan so nti wo kunu se ye nka nche so do papa ye na so mo a waso ne mu no so ne mu twe na momobra no nkomo ne monya nkokora ne mrewa se be ya mo so mo nana no mu nyina ne mo nana nka nso amo wo betimi aba betena wo mo ena so ana so betimi abetena mo na sister Gertrude ekuma papa bi nyankopon enkoso enhira onto nhirabo so enwu adwuma so no mo aware enso enye kama na yenko ankofo nso ana se yetiefo wonom so adwenkyerɛ ya wonom de aba so ohima se wadepa ose omayadwo wohima yagwo so Sylvester Amoa ose we say nika papa ya se dwumedi na ena wono so ebo aba so ke edugas oven omonopa nyam se boxing na no mo ye ho popo entity ya kakra no eno no so de no ba ya Sylvester Amoa wose wo support osofo
omuno bo lose fight no eno eduru ho na ye behu ke edu osade Celia twetwetwe e de ahyehye so na Sylvester amo so de ohene yire wose me ho ayefe papa yo omaye ananwumre wose me ho ayefe yo medase na ke edu ya afabla ba ko chairman what the babresa yo Michael Kennedy Opoku e de na ye dru so no o se we eyanim guase e de ma ezi asafo no o se sofo pa Debbie Alexander W Sena ono so ai wada Roma asa ewa hase no yemfansi ase no na yenka nkyere wo bia wo tie ye ene enhyeda nya da pa ma me mfa nkyeme wo bia wo tie ye ebia wo ha amane ebi eda wo so obi ebu faso obi echinchim nsa agewade wonu wo ba bi atena fie pi eya akwada nso kura bem na wasenya wo ba eno no wabɔ ne ho ka wo twi wadi mesraw ene huhum nsam yare biare ha wo no to amerikafo ni kyeremo ewo kumase suame no mo hotel ho ba bi atoto ni sin wo de wusi ya no atwa kwana blosan na ene ba bi atotofo no edi hwanim na ho a ena Sompa FM ne Sompa TV yesesen no ewonte no obetimi afra Mpe Nipa dwumadiefoɔ na yɛtimi ene wabɔ nkɔmmɔ ansakra na bia waba ha senom 0546 883287 0546 883287 and 0243 585878 0243 585878 0552 0955 rather 0552 095593 wo frɛ na ye beje wo so na Facebook no so dwumadie bia na wanya bia nhwɛ call Sompa 93.1 and access Sompa TV Ghana YouTube Sompa TV for so bema yanko na yanchia butoku hene ono na ye Asante Mampo hene okay butoku hene piao yo na menchia na fusu sapon yo ono so na ye dama hene Asante Mampo hene twafo hene no ne kwan so a ye da wo no mase ye da wo mase wo no de hye omo de hye yo aha ne de dwumadie no enyina ebesi Asem Mpe Nipa dwumadie na ye de ebre mo no woti omo no asamo aka odifo kwabna enso oteneka ohne yire mame yebo akua asua mabronya enne wantumi amfane kasa no ankwa kusie biye ni nyina ne se wo keka nsembi na ni su krak ba omo sinya me ya adom adwoada yemra Sofo Jonathan wo so na executive secretary de ma conference Ashanti conference no o sinya me ya adom adwoada ye no obehye ntinde be free mo ababia no ye de beba bedan ye tie okay na chese sisi yenya ensori ye kra no na empopoye abase SDM mpanifo se yemra na yensin konwa ne ehwe kwan kra ye befa so ye betua enkodai eka na asumdue enso aba Ofosuo Aboagye me na medi dwumadie ho kyame na mede Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so swado driver ene na me nam touchline ko chief executive producer madwumadie bema wusu kantan kraka ote ko ba jesi ko wada so ebeboa ye sa ena na friye eno akire nso so aduan na ba na Yaw mensa brampa ote no ka pike ena chinchim fidie edeman school fees ewo ho odi ni birthday sana David enso ewo ho ye bechia amina yie papa wa school fees kama ama enwoma akoso wokuafo okwa adwuma wopon sana ba adwuma so se wanko pension a ubetumi ewumpofiri mu ewu ntimi fa adwuma no enta wani ase Ofosuo bema meko long time abusafo mo ho na se muni ho come on mo ho ya na me ho ye ja da bia me da na adwo ade e chi anam de me safa mitiri so se